Odofo na ho te se ne day me mpa abo ne se dwumadi aba ko di bia ne day enhyira ne asomdwe ne nkwa beba wo so na wabrabo ayekra behwe edin yam ye so ani tekotego na dwumadi we eye enkransensem a utie ewo Adom TV me ma akwa aba me no hye dwumadi bia se wabrabo betimi ahye wonsa na ansa na wo wabrabo behye wonsa no ne nyina so ne adwene abadwene. Our lives are formed not by accident. Our lives are formed not by chance. Our lives are formed not by other forces, but your life is formed by the forces that you entertain on your mind, your thoughts. Baba yeboy se bibi ba brabo mu a enye akwanhia bi keke enye empoti na ayi na de baba brabo mu bia ye adwene a udi kan adwene ye. You see the gap between the people who are living successful lives and those who are living unsuccessful lives. That gap is the gap of thinking. When say obi aye yie pa na ho ato no na brabo aye yie na ware koboko ne ma yie di aba a osori wa pomudne ye say bibia ko yie a bo obi so de na awira ho ne ohia ne obre say ni pensunsu da won temu nyina so ene adwene a won adwene. So say me boa be so obi a you say adwen be no adwen ye me nka say school a wo call ye me nka say e bia empo tintin a wo ya na tietia a wo yo me nka say wo ye nkrani ana akani ana kwani ana empo framantem ni me nka say wo free empo atifi mantem me ka say ni amfre bia mfa me ho ni ahia aye adwen a wo dwene. People who are successful think differently than people who are unsuccessful. One year edi yi abrabo mu no won adwene nko na won a wo bre so won adwene nko won manya enya yedie won krofo adwene nko na won a wodi hia a wo bre won so adwene nko. Paul ka asem bi kira o se emfa ho kese a wo ye emfa ho se wasua de emfa ho se wabo degree akese se wadwene to sia wabrabo ebeto sin emfa ho tintin a wo ye ogram a wo ye ade ba kope ene be sakra wa adwen mu me beka abakwasem ya kire wo na abakwasem no enyina so eye Ecclesiastes homa no etredu tichemu mienu koso miensa so me kanyam na twere enti me nto sabe o say wise thinking leads to right living. Obi a wodwen nyansa adwene no na brabo ekoyie no say stupid thinking leads to wrong living. Adwene a sabe tafrache eye etimode ne nkwase adwene no ema brabo nkoye nyam na betwere yo ntimi fancheme ana pay de mokwa adwuma. We say wise thinking leads to right living and stupid thinking leads to wrong living. Adwene a nyansa wom, adwene a wode wom, adwene a odo wom, adwene a nokure wom no eda setena pa na nam na empo ejimie adwene entro afia na ma adwene a empo atimode ewom wo no adwene pesemunkum ahia na ma no e ma brabo nkoyie na tie do kan ya say fools on the road have no sense of direction. Sabi obi onwa adwen pa no da na kwase onam kwa so onim bebia woko. The way they talk tells their story. Na won nsem ka e kire wo bia woko adwene a wodwene ekenya watenka na kire wo nsem ka emuntwa konkron nsem wo mu o me say Ecclesiastes 10:2-3 kofa Bible na kan hwe osere fools on the road and kwasefo asikwan so they have no sense of direction. No woni kwan obefa so na wona kwan na won nam so no won kasa e kire kwan a wonam so na nipa be kasa efiri wanum keke kasa be ka bia efiri wadwene mu enti adwene bia badwene no tie na me ka kire wo ya Paul otumefo o say finally brothers and sisters kura na me nua ba ma na me nua ba whatever thing is true adebia no kure whatever thing is noble adebia empo edimu whatever thing is right adebia pepepe whatever thing is pure adebia hutwa whatever thing is lovely adebia jina odoso whatever thing is admirable adebia shani if anything is excellent or praiseworthy think about these things bibi sumo wi ase a sa nyoma we na wodwene so nia wo kan say adechi bia na ma wadwene endore e wo sa nyoma obo odin 1 nokure 2
ade edi mu 3 ade pepepe 4 ade ho tie na ho twa ade gina wo doso ade a empo ehso ani na ade a ho twa na say da bia odwene say ma dwene ma dwene nie wo say wodwene sa adwene ya yes obetimi aya nyoma esefata wa brabo enhye obi nsa wa brabo enhye obi nsa wa brabo nyina so ni tumi a wo nyinara abetina gina so ama wa brabo adi kan anato sin no ni nyina so ene wa adwene. You and I hold the power to live the kind of life we want to live, and is determined by the picture we have in our thoughts. The American say, wa brabo enhye obi nsa wa brabo enkura wo biara uye die enkura wo bia osom no uye die enkura empo onyame a woda no uye die nyina so ene adwene a wodwene na adwene a badwene no ene betwe ne ma esefata aba wonchen ene dey nyame bisa ne se adwene ben ene ba wadwene proso usori ye adwene ben na ba adwene proso hwe abraba ye ebo no nyoma eda ye ntem a ekire nsunsun ye beda ye ntem ene adwene adwene. I'm talking about the differences of life are carved by our thoughts. Se udi hia se wanya ho se wa kuduro so abomfia yo se ye kwa akobie ni nyina so titiri ene empo adwene a wodwene. It does not matter how small you are. Emfa ho bebia waduru abrabo mu emfa ho bebia ware atete apasma koduro se ne de obesesa wadwene a wodwene fa ho ene ne ne budibra ho a ene mbesesa. The attitude of the poor is not the same as the attitude of the rich. They all have different ways of thinking. And here for adwenenko, and when you are so adwenenko, what you keep pursuing in your thoughts becomes what you have in your life. And no ma ediakonia ba or wadwen proso no, and about abrabo. And somehow bobo one of panavia, and no one. And so person some watching them. Say osama brabum. You know what? Your brain creates connections. What dream? Wow! At the end of that, what dream? Why if I not dream? No. So what I dream be who? What you two must say na happen. If any neural pathways, me dem minyo, me dem mi bro, enko ye. Na what dream no? I dream to must say na happen. Na a creative sa pathway no. Na udi achire. Na brabo abanasa. O me dem ye, me dem mi krundome, me dem mi re ho ofe. Me so me sefata madwuma ekoso e me din kunimu o e create sa pathway no na de ya ne se wodwene adwene enye ba akopa obeyine adwene a eye edumienu isa adwene enye no ewotumi pa so adwenfi ewotumi se ebekenya wabrabo akosa yemu odwene adwenfi bia ba ko a obeyinya adwenpa dumienu nfa ne se fi nkoda brembesi ne dey adwenfi ba na wadwene me de menye de ka kire me no etwama no me de me bibini me de me nsemfata we mi ntimi nya sa adwenfi na wadwene be sinne no se wonya adwenpa ekenya wadwene bebre. Negative thinking built over time can be a hindrance to progress. Adwenfi esi yedia kwan me de me ntimi nya me de masay o obi ni ho beboa me obi afo se menye yie ene dey a wasode dwuadwene pa kan sampa o wadwen proso gina ahwemu na kasa me sefata me medi nya me ko na be koyie me de sidie epie na me de ne gya bafie ma brabo sunsuaso eye nkonimdie me sefata me de sidie epie na me de nkonimdie beba na sere kakra na sere atie bia wo mu no sa adwene a wodwene be kenya abrabo na me na me se wo se obehia oboafo na dai na bibia akoyi ama kura wadwene na wakura abrabo kura wadwene na kura ware kura wadwene na kura apomudne kura wadwene na be kura usuban wonne ye na okasa adwen ena ye nyina gina so de bubra men nwene mroso na adwene adwempa onyame nka ho onyame nhira se na de wagye atumu se obe kan sempa wutim na empo apio abrabom na adwene a wodwene e duaba wodua aha na meja wo me di kan ada eja wo be ampedu ase
na mada mpo Sandra na Priscilla ase na mada camera for ne MCR for ne sound for ase na mada wo so a wo hwe me ase aha na meja wo ediam je so ya ni tekotego yumedi a fe ne Badwam no ekoso nti ni TV ni mfiri ha ebesan aba woni onyame entina Baris mama ya mamunyina chen ya mwa kwa bason kodo ba Adom TV Badwam kasie so mayana ni teko tegwa se papa woni nkranhye ensema adwada so de ahyase amayenti kosoa na fidie ne na wahyase adwai dise fiada na obewie o hye nkran bebre enti oni ya wie sa na kasie no so braso sa utibie ne etodwa wo mu bi ya wo betini bambofo de ato abusua ya wo mu de hye entokwanti etuo kan no ma woto anananom nsie do se bebi atentene ne da bia no wo mo de beto ye de sansam no ebebro na fei ya konsam foforo mu a nei wasante ana Sutifi North constituency NDC amanyokuo no wo de ato delegate nanum se woni akendifo pass be ya 2024 election no nkunimdie be ya won dia sansam wei ene sembi na no pay me de bro Adom TV Badwam kasie Facebook/Adom TV Kasia no Go TV 176 DSTV 280 Mia mesumo anope midin afia amankwa tamaklo afia ni DMT seden samno enchiremu ankasa etie Abranti a wanya afia duonu enum ya na no da mentime ho ase bi ema ne muso ewon kwanta south woti mantamu menam so emetuo eka no na wotwe awie ye ntem abusua ye ho amamre ne amane eja ne chi na numu na bambofo de ato won wanim se bebi atentene ne da no behwe na ye adwuma Adom TV kasie etoso betel mama assurance si asema esi no yes da ban kwa ana kwanta kwa baya papa doctor dan pa IGP ono kase bebi a ye besi wa ha bia we papa na no se ba ye besi wa ha concern boy na ko ye bona amane that is where some former bia no that is na mo hwa da ye besi duro ha no chi ni papa ya santi ba so aka so mwana sensi no muhu beboa ntia so be hu bibi na fakulty of PA hu bibi de kwata of PA bibi sia boss boy police station one car yeah ba me mama assurance se uti be ka se asimesi ana sia kwaya da fa echi ni ya Joshua Makubu ayo timantamu so afo na wono so da na di se de mfie kakra ntamu nie no menteme ho ase basabasa yo ne nipa kunkum ekoso ewo nkwanta krodua ni mu no enya ade se so ani a senti emma impumtu emma krumu honomo so we are kwantani so we are you different kwanta let's say when him say what akwasha honomo eye no ma bia mesrew she hu everyone say one thing who everyone ma we can't continue like this. Mayenkwa Sutifi North abato mpesianso na NDC Elections Committee Chair Alhaji Hussein Zakaria na ne wode ato delegate no anim se wokọ abato animu a wonhwese obeyi akendifo pa se beya 2024 election no nkunimdie ebeye wondia enuanom delegate so abato abano mo na mo wa beyi mpanyifo amaye na ebeso se ye yisu ayamfo ye ntu fa ni omo tu no che because side media ye di ye tu no che aduma obi obenya mre na be bia party ni se ye group bia na ye kodi djuma bia ebenya no afesu yampe obi so a ye friend na ye benya no enye obi a o friend ana me kwa ana me kwa mpo bia efutu ema ni pa di no wa wosi akan se wo ma wonto abono ehonte se be yi a ni nyina be kan bomu na aboa amamanyoko no atimi edi nkunimu afempenu ene aduonu nan emu
Kokromato ma ene mema kuma bi no fumo no ade se ekuma dodo wo man Ghana mo ne se nti kokobone afutuo akode amamma nyina enne ya ye bodawre ne se otu anamo ne kohwe se bibi damu a adekro na damu no se ye de jesi ye de ni ehunu nti ye hunu ne ebetumi ayi ye ne ho na se kokrom ne bi amaso na mom ye bodawre twi wani na fe koso a bebi akire ne do wo konsiedo Adom TV etwaso omumpanimfo ayentoto ya yehwe ma nyina no fum saa nofo na yehwe mu no ebeboa ama se uyenya breast cancer yebetimi ahu na yaso ano enu tina Legon hospital a doctor for a nurse for akabomu a adwadifo bebre ewa ha ye saa nhyehyeye isebe ya obiara ehun beto no na onkonkonko nya yare. Dr. Marian Ejakwa eka doctor for a we health screening no na wono nso ani ama ne boni twetwe nkoma wodi nsem sei etuja me pa cho ne ha dwen pa wo Ghana fo ho ne se yen tanko hospital wa bra yen yare yen ko hospital enko hwe se ya pomuden te sen ye twen se ye be yare ansa na ye tu sa na mo no aha nso ye hu we ya boderu abederu no ena twe emani bi abaha nufo yare enhyasie na prekope abowato ho na ekum ebeye kakran nti se eyade a wo beye sa afibia wo betu sa na mo no wo be ko hospital ana se ya bodwa afra nkrofo sei wo beba na ye fifi wa ebeboa pa because ehu ne ntema yetumi so ano ye kokramkra yetumi to ase kra ma wo fa ho etumi ye wadwuma na wo si udadem. Adom TV Badwam kase na oguso ehwe no me nkonsam foforo mu na school for ye wadum su Presbyterian Basic School wa German South bono mantamu no wonte bia mu nye fi school da ne nyo enye kwa hu a asasabi mponche dan tase adwiri basa nwonwan woni Adom TV kase edinkomo Pemahankunu eni aduanan woche ana wonum esi Adomasu Presbyterian Basic School ewo German South mensene no mu ewo bono mantamu de free honomo no wonum nyensesi adwumadie bia wo ho a de bia da edan no ya na eye mmere ya ede insensanso oboni ebejai adesuafo usuade ewo mu eso Alexander Kusibuadum assistant head teacher ewo school mu wodi nsembi atuama ne boni anim dan we asuo since 1948 ya obia mfansa mekan wo hwe wo apata we a esi hwe a in fact yareho untimi ma kwala what classroom we any obi o won kran anakuma sen compete in any way because environment ne nye enti akwala no nya ahoden a wode besua de yenim se sa dan we asom nipa hodo a classroom we blog we ye blog a etosom yensa wo jaman bra na jaman nyina bom no Jape Krum Presby, Sampa Presby, and then Adamsu Presby. Abofo ma eco school ewo saa school mu hono no nso ade atuja se de dan ne tie no wo ma ne eco school kra na de ayam hyehye e na babeja won so ayam hyehye de enso eto na anu nso oto no mo hwen kra no nyina kogu saa dan ba ko ha no no behwen kra dodo na mo nyina asa ne gu saa dan na nyame ni na eyareho school bi a utwam wo ho kra na ye mahyew titiro kra se nsuo amuna na nsuo pese eto wo sankola ne guma na wo yam ekekawo emponche enoma ye kan se mpane ko toilet di gu nkola na so ndi school na ehu pa edi na da so say yes school na hu pa dia sabi monimu ade anchin ponche dan complete enye mkoyi penfon hwe na wo musiesie school no emma won be ento so yeguso ye wo school semu na school fo nso a ewo dia wo so Obuasi East mensimu asantemantemu nso no wanhwe a ene school no ye betum fi so chechire ni bia mpese wo bekọ ho ofisi ade ne kọ ho hene ene wo kọ akoda ene school ne tibia mu no nso enkoyi school fo ebi ene achechefo ne Adom kase etwaso Dr. MP eba hye ye bo say ye to aba na owini a ye kwan di obeye ba doctor ye to aba na owini die ye kwan die say kromi akura so be ba so be hwe di osukuro say de di osukuro ayi won si ha da en we ti ena wodi kro wodi ewo so enso eka bi to aso say
sisi akyerɛkyerɛfoɔ a wonya baabi ɛntena ɛyade a ɛha wɔ mu paa ɔsɛnkaban no ɛbɛboa wɔ mu a anka bɛboa ama adesua ne adekyerɛ akɔ n'anim yɛbɛyɛ biara no sɛ kɔtɛ sene deɛ ɛda akoma so bɛyɛ na matene nso atumi atena ha na kwara nso anya suro atumi nso atena fie asua adeɛ ɛsɛ sɛ ɛyɛ saa nso a yɛbɛma nsawo nrenwawo na ɛkɔ soɔ no so bɛte Krakra na Mrashibidwani ya wo Obuasi East Dr. Bwachi Adom eni Adom kaseɛ etwetwe nkɔmɔ. Mene ogasai aha kwan eni jimiso kwan eni ayase kwan eni nyamsum ede kwan ni nyina matwro ade kɔ aban mu a ye hwɛ sɛ ɛmoa bɛba. Ama ye Mrashibidwani a me ba pro me mpeso aso no minim sɛ de kwan na si ase yafa me ka sɛ krompanyifo de to yanim sɛ ɛyɛ teacherfo a ɛwɔ de ɛwɔ school mu ano ye ni baabi a teacher ni ba kumpo betena na ade a che no pa ono adi kan asɔre ntam akɔ school entom ne tu yanim a me no ka sɛ teachers quarters me ni assembly ye nua ba honorable for Stremi Saida no ya dwendwene ho a project kɛse a yɛde ba de ɛwɔ so ha bɛyɛ teachers quarters a anya hwekure bɛnya teacherfo miensa ɔmatena ha no no madi dwuma no. Children's Ministry war Emmanuel Methodist Church asɔre mu no ene one day afutu nso ma wofoɔ no sɛ kɔbasa wɔn ma wɔn daachi mu no wɔn pɛsɛ bi a wɔyɛ kuani ana sɛ wɔyɛ tire wɔ pam ade a memie mu saa mɔfra no animtia na mmom yɛn sɔ wɔn masene na yɛn hyɛ wɔn mo ɛden fi sɛ hɔ fasoɔ dodoɔ wɔ hɔ Adom TV ɛtoa so. Throughout civilization, without blue-collar workers, where will we be? Construction, even tools now, doctors need the age manoka. Blue-collar workers na and you fima. Chairman Awada Coordinating Office for Finance and Development Emmanuel Methodist Asafonimu Nathaniel Nete enso edi atuja se asafono ewo fotuo bi a wadeboa adesuafo a wonim ade na nso woni bi ne senti wode ato awofo a wo asafonimu nyina anim se so obi ba epese okosua san adwuma asafono ayekrado so obi isa fotuo ni bi edi atai akoda na chi your educational fund. Says educational fund na no. It is not only for perform secondary school. So be per se ocean seamstress, catering, be a person mechanic. Those people in educational fund no through the church and the parents no to meet in Palano Tenasa. Na ya channel resources nti encourage you bia awofo bia waye wono mu akasansa no adwuma no ene amane boni etwetwe nkomo Who say obano this line and odo a yembo modian say be boa no ma hwe say e kan say adwuma na bia e ho nni mfa so mistake dodo awfo no taye ne say obia pese ne banya accountant obia pese ne bana say anya ekoye white collar job a wan e ne beboa ye say bibi say ofia wan ne be siesi pani ya woda awua dankwa educational foundation ano ya Samuel awua dakwa na wode ato asuafo enne omo hye won sohwe ase se wo sre wo manima wo anya kokodurofo na pode onyi firi wa brabo na kokoduro ni sua wa sua ni nyame bambo ntim kunimdie ebeye won dia wakoye wa doye ena ode nsemi etudwa nsohwe na mo kotwere no 2022 etiwa west ene omanga na nkwala mo kotwere nyina nyame etamochi na ye bompa ye nsoma mo na mawadwen mu na hofita na ukwa yire ho na dia obetimi aye no ye no ntentem na dia aka no nso wato bo ase na wadwen ho na dia obetimi atwo no watwo nyame be eye madom ama mo nso mu betwa na mabeye mpanyimpa na mabeboa omangana wasan etu awofo nyina fo se woma woma no adesua ehia wo no ni awofo ne kasai because baby wo ha ye frame awofo ne baby na nsema me ka kire omo no ene se me ma me ne ka kire me se kwabna so so besua ade nko ade a kamata ade ba ko a me woro no maton ma me ho ada so na me de ahwe school me de ye nhwe so de ema awofo no no ma ni bi bebre wo ho a omo ya emwa se wo ba school fees wontu aye na ye ntuma akese ene no ma bia emfata no se omo yi ni nyina afri mu na omo bobo sika na no kakra
kakra omo nso betimi de aboa omo ma no omo betimi aye enti sa awofo bi wo ho na wotie mi na ne ba ahokyere kakra wo ho a onhu se akwala ne daachi na education no de sombo chen bibia onfa bibia nto nchen na wonhwe akwala ne daachi meka ne se BC Mayenya no so na yemfa Adom TV Badwam kasia no pay no ensi ha de adu so no se de bonkrata no aba no pay any online stories no so aye krado no Mama Chra Diamond aye krado ene de mema ne so mu ati kakra na ye hyase so hu ha na fi ye no wato aso ba no pay memoache ye nua na bibia boko de erade duma ye one ofiefo nso e oh nyame adom ye da nyame ase apofo eje beba beta ye chi ai ni so mu nyina beba na na de ye di kan hyase amo ai mema de tirimu desa eti ase aha ye do mo ase so mo ta ye chi enti ba me ayi anope de men hyase na oba hyase de bonkrata no hu ma me fa de bonkrata na hyase na daily graphic wa hanum say ya na asemode e de magana na titire wo mo ewo Asante Achem Central Akropon ni mesan se wo mo anya ya sabia na nyese ye kasa ya sabia na sa keke we ye municipal hospital na chese kese pa no bi e na wo mo anya wo hwa mampani aprobo wa Asante Mantemu no wo twa enhomemu ha ya sabia no so se de etie no o de drone na twa ma e da ha efe pa ye nti sei e na tie me gidi sa Adom kase ahodo mo nso ahwefo ehu se de etie nti wo mo bia no we de nyese bia pipeline asem anasa ya de so bebo fo bia we dey say open anti no na say adwuma ahyase apomuden ni ayaresa adwuma na ahyase wasante akwasi ka wo mu hu nti se de tie bia no ai ye be hu de eko enti we ya asemode koma Ghana fo nyina afi se eye de ya betwam ho afa ho eye de ya odi hye bibi pa ebefa ho nti enye wo mo wo ho empotem ho nko ena ba konso ne say go out tell success story asante hene to president otumfo otikokọ so osai tutu ababiu otosumienu nana onana no ma wachia no pay ena wo ka che ma pani se emodin bo ne de wo bo na sa wo de ntoma krusu a obi ani ma de kon enti se wa mammo mu no ususu se wo bo modin bo bra pa bi de mo man Ghana fo bia wa no ne ka ma Ghana fo hu ba bi kon a wa ye bibi de wa kokọ ne ne wa ye no bo ne de ru na Ghana fo nyina ehu enti otumfo na ka che ma pani Adodanko Akufo-Addo said, go out, tell success story. Asante hene to president. Ntienso eno so enho asem eno no say akanefo no aduasa 34 days na kata no enya abaso. Na afia omo hyehyeye na omo say ahowo eba kata no omo niso no wanya bia kenkan. Kakra na minim no ano no. Ba ku bia no de PR okura kai. PR me ene ehia. Nya de se wo ba ho na do obi edi wachi a my certificate kura. And obi edi mo Ghana ha eno de enye obi akai ya so ba ho na so ba bi di wachi a enye oba bi akeke nkrata so oyire no ente sa de a se oba ne be ma enkodada ba kuma bra mu ni marriage certificate ti e ho de menka hwe kwa ho eno kwa de me kai da ye no so bi a ye sori na ye ntwa kakra yentumi nya bibia bi no omo so nse ho sa fo no so nse ho because sa ye twa kakra no enkokuro ni so nti wo de wo yirimpo wo marriage certificate na se untimi ntena wo bra wuntwa kakra o so wo nka ho kata be lelele o ho bede obi so asam no se kata fo mu peska sani dienti eya mama eya nhihye o eya nhihye sa wona wo fa nhihye nya adwuma obi di odo be ya adwuma omo okwan foforo omo de ko musika enya nsanom nom ne ade oho emra so se wo se yenso yetina ye na so sipi ka se yenye ebe ya adwuma hwekata omo de to ho nye no se yenya adwen se ho ne ye kono no omo de ka ka kire obi anti wei nya fe na aba mpofo je be se maame ti bia biti utiri mu bia ya Canada ena website bia so fai ti mind dear se we ni so na akona wa mafie dia ene na wa na unru hompo wa unru hompo na campus wa mafie wa unza maame ebi mu ya ebi ma so odin afia unru ho unfe nru ho ya be check o luggage mu ahwe unfe nru ho unfe nru ho emra ya adwuma ye de na ja well it's graphic
ne de no no ene na ya say ye piesi abenti ye ma no akwa be ma papa bi arena dai yeah kata asem no de amanfo interest umpa na omumpese world cup ne be de na omumpese be de yeah the footballers ekobo ball ne ko referee ekodi referee ko coach say coach players ko security ebebo man ko ede na enye da bi football enye park nso ngwa na ebo no na ebo bi akọ bọrọ we enye park so Brazil iya na omuje world cup no ubisa coach no be ka kire ho say before match no ombo matches ewo da oso yeah ewo hotel ade Brazil before match ombo match so ye kata papa ye no omuso wo I think so omuso we e be ma agudie na ye de yeah it would am me enhwe won but na restrictions na not doing too much but me sure say FIFA for ne other agencies na o me involved in organization no makasa amani mani bi o matete so kakra because sankra no mo pesa man for benum bi o at Germany ni beba world cup onum bi ade ni bi ade na nti mani bi wo no mo a nse edru sa abre ya ye wo mo a 777 prediasa o mo sex workers o mo so koho o mo so o mo stakeholders o di ase ani nyina o mo so mabra no ma ho kwan ne ade obi ane ne culture nti ne se ko Roma o ye de Roma for ye yeah but we so ye world cup na intense 4 years na e ba nti edru na manfo abobo ska no kakra so mo enjoy we enjoy but say yenim say world cup aman ne do so ho na mu choose nti say de tie bia no say de o kan ye no ko Roma na ye de Roma for ye nti just one bosome baako na ye yi kakra bi na ntumi dia ani oyo nti no yes bosome baako ye hwe mane me de masuntem na hwe no nti nya de wo hwe na me just bosome baako o say na bosome baako ewa yes JUST yes okay they say kura enwa afe so bi show afia wo bu ani atie na is afi se pa unia obi wa de a even do hwere kura wanya ontumi o se unia na atenka ne so te dem za ndina oni kan do okay we done and also we have atenka tie ho all right mama fa Ghanaian Times no na yemfa ntwa so na I will end Galamsey before end of tenure. President Akufo-Addo assures na Ghana man penana dan Akufo-Addo na anyway ato edwa ate say. Arena de. Yeah. Asa o kan se mi nipa kakre bi e wo ha yi kra egu ahome. Sa. Asa ka sare ya dos. Obviously say. Wo shane ya dos. Oh, nana do dey na amafo. Oh, it's oh, I'm coming here. I say I will end Galamsey before end of tenure. Now, we oko two for her. Ghana man penina na dan Akufo unso Kumase ene na wahye otu for say tutu abebi obose. Odon sato abrewa duane maji so odi. Okay. What you say? So be fa abrewa de usuro ne sen. Ayo. Nti Galamsey no ne nsa aka. Say obeye ho adwuma no enkonkosi say aka say afenefa aka afenefa wo dem fa nsem fie mienu kra fie mienu na aka no obehwe say obetu ase na Eden enkwane hia na asem no say no kra na demu na nkasa ne ehwe nka ene obi a so nye na adwen so wo ka ebia na fi okọ no de no kra no be adwuma na bible kra so aka say iwoni ase mpunu asan wa yi unu ade enti se wo se omampani udi ato ho ede wo nkwa dabi enya ne nkwa mpo no de to so ne presidency no ede eto so se ade se na mpese meye oye wi aye munyam hye de ma se wo ka oye wo se a oyo na wa wo nkrofo ebitem eye ade no na wontimi ense won deche na wo se ubetu ade na se de ena no otu fo kan sem bi minim se okod ho no saka kire ne de a otu fo se nipa no mo ho aye nete na ya ye cheche o mo de begiran se a che Galamsey fo o yes a agro bi na wudi sans o mo ekita sika e de to excavators e de fa se nipa no ya ye cheche o mo ho fi no ya bo mo pa o obi won ma bi 100 Ghana e Ghana e dey ko no ko e no ache o mo nankasa na attach no mo ho
Eti ubu ani gu so ase sebe me yonku bi ye friend say na adwumo e ja ba fa mampon o se ye hyemra ahiafo ni nkurasefo ni di om o te ase ye hyemra ahiafo ni nkurasefo ni di om aso man mra no ehwe obi anim na jire no na hwe bi de na eja se ye tete galamsey fo enso ye omo so galamsey obi won ma sebe mpraduasa eya na ye ka se obi wa ne de ye liga liga no ya ma ne nkrata se won fa ntua de ne de ba wotu ama na boro so na kede na obi timi call report ni kunu so arepu no okay afa na boroso mo ya ma na boroso afa na boroso eti the fact say one ma obi krata say ontu fo magudie ne nche so otimi ye de opebia eti the moment aka bo so atrash ye pe embra na ye djuma ekroma me maka se enema miensa ye se be ya abosia kra ye hia bi obroni hoda e be di no kre e be di mra so nye die hu ni sa enema miensa we ya ye ni no what you say yini no kre yini mra so nye ni hu ni enso ye nye ye ni no kre embra na ye ni so ye za ni hu ni ni hu fi ni hu pon na ye di nam yo ya ye kese okay ensam bi so ha bosome frɛ ho DC suspended over galamsey we ene afia ansa ne suspend papa we ona ne yiri wi na mampanika se woye ne 1 week wi obefrɛ no ono na no suspension no yenko yenim enti mame to aswai na ubadomonline.com asam foforo na wa ha kane mampani mahamanie o say let's prevent the issues rather than sending troops to fight African challenges. We know a brofwa Kanema Penny John Dramani Mahama. I'm sure say recent a military uprising ya kosonum ni ade ade no ehun asem no. You see a bibre manum say so hwe han doso and ye ECOWAS ne EU num no emre bia mpanifo no betena ho na asem na si edi ameka say o manum nsem ho ekoso Ghana nsem ho ekoso no obi woni mamu ECOWAS AU omote menka say yakwa kodru sa stage but me kan asem keke say ye newspapers portals in muni ade ene ofa phone now also check ye top stories of Nigeria obehunu ye ekoso ho ba bia pese ohunu bia but issues no be ba omanfo ne kem demonstrations ne ade ekoso no omo enka ho asem ba ekoko base enya ade a obia pe se ebesi soja for sore pe na fe die ye pe kwan ye be fa so ekwa kotu omo so sa ya na ya de hadwen esu utu okrafo no na utu momo no sofo what you say nti se obi be ya de a etra so ne ye be ka ho asem a de obaka koye be se na bufuo no sometimes I reaction ni wo so but action na ekoso reaction no ne ye ni afi so eno ho asem na nso mampani edada John Drama Hamaika any moment online stories no eso na obaha no mo se shocking moment doctor removed 23 contact lenses from woman's eye. Hey. Na dia ma ye kire. One day am digital money. There be nyesa. Na dia na okay. What the tone ni no so mire say. Na me kan o. Na the way I walk. Anya eyelashes no. Omo ade bi o de 20 kosua no so. Na so kra de no nya bia. Anua. Anya lash no. Anya lash. Omo bibi mire bi. Yeah, de to any as a black. Odi ato any kosua no so. Round no, baby a black no. Na wani na ye so kra ni nya no. Asa na ni na ye sex bi sa no. Jezi. Oh, sa me kire I don't know who na sa. Enti eni e kwabra ne ya 23. Na dai. Ani mum pa de. Evia. There be also 23. Contact lenses. We say no okoka e beka so ye kurasi ni. E ma na ye den. Eni e ma ye kurasi ni. O de tunani no woni tuntum na ehye fifi. Na o de atoso na me na color na sesa. Ebi de blue, ebi de ti say. Me who said the number of lenses now and that's no na the year na minim wa ya I say obi serious na we am see US in here but ebi ko so e onim ebi ko so ya afutuo ne say ade na ode tuo ni so say bia say be menti na wo yesa wani ni wo sa no kra no twafo wachi etu de kotoso no wani ni kofira serious and sisters brother and kasa what you say wani no ekofira ona be say yes okay and your sisters brother and kasa no yes you are trapa o wani na ko sisa ne ma aguso e fi amomore ya mo hye kra wo hu bi dia obaka so ni di fufuo kro ntimi ntwa e dia kra ni e dia cha okra serious yeah poor dear na Ghana Meteo releases important weather updates
Yes, and checking it out. Badwamonline.com. Update no ho nyame adom se de omo kan bam simple kra nti me hweswa ne light na ne agrada abene na mo hwe ayi wa ha sa Matthew fo ne word we no de bo ho kese ne kan de nti Matthew has announced massacre anu tu ma men kan we over kan anu na me kan ne Matthew ni atro okay so wusu hu kan nti wo de ma men kan Matthew has announced race in some parts of the country go so for the na go board na Monday morning nti enra nyumra no to talk akra and no pain so almost abesan ababiem ti yan no so the update contained in a post on Facebook noted that partial clouds will replace the sunny conditions from mid-afternoon. Intermittent cloudiness over the north and middle sectors is expected. Nti ene akasa ne tintini ntiti hunya ne se ene su ebehu su obama fa wa no pe o say omama fa wa no pe no me ba bia mfa me Matthew na na yeka nti na no a wanye careful wano bedane nti eho asem ni Badwamonline.com na fe nti to ho asesa fe na wo pia free a hwe wafade ne ye nkura na iko school so asonya pullover bia na ade ahyehye wo mo ho enyi wo ho because whether ne betimi asesa se be ya ye nyina ye be hwe ho yi abusua emre na so ti se hwe ni ho ne ye fancy ane yan wo hye BEC candidate no all the best of luck yes and then one come out with flying colors sir monyina mo ho confidence level na ehyehyɛ brothers ne dem no enye bra ye de hye ho nie yeah and if you are one passionate appeal I'm a person me to empanimfo wo me kroma Santemampo dasibere osebonsu nwisi ahina no pemechia wo honorable apikus ene empanimfo wa Santemampo wada roma mo makwan na Tadiem Park no mo meye why it is a National Sports Council akoso mo pese mo ye park no assembly for say omo hwede de na mo hwe park ya da ho no free titititititi yen fa yen sankan eno so da krom fifia ma kroi mu ay basa na boafo abaso ba behwe a de na mo hwe de adwene na mo fa am yenye sa ana kro no na yempese be kona nimu ana se yempese betumpon honorable Apikus so baby papa bi aye monumentally na wo de agya odi o mampa mo nya Tadiem Park no agya community center no mampani o se ne yire ene ntina o ma ba be community center no se ne bansusu nti eno no oje ho fanse nye ye mo nya Tadiem Park no na ebeka sa open so nye ye nye osika mpo nye wo nhihye nye wa adwem mpo a eye wa penso why yada se pa anti candidate no mo nhia yi apode mfa nko ne yetwa obi dim because me ye nso hwe pa akosua na ma nwu apo na mo so yetwa me de ebe me ya ohun ma mo nwu apo wati ase de ya kire no apepepe apply nyame so bebo akra bi abetwe obi ebefa sa da bompa eguso na examination hall kra je se wansua wo ba unim se migusu enyi no u fail exams a u brechen di wo ka no me no ya adwen migusu nyi no school ko no mehu se aje se wansua because so sua de nko ade a de ye kire wo school dem no eno ana beba ebi wo so ya na ntu o eya na ye bofo enye ni na na beto na so na se ma 10 questions a na wo sua ade a anya hwe kra 5 de obenya obetumi ahwe enti ma yenyina no so na no pay Badwam the bonkrata no any online stories ni news no yemfa ensi ha gudie mon some Professor UK Wallace etwaso ahosepe Sister Sandy ene na Badwafo so aye crowd na dwei o mesese mama ye na afia fisam nso ye de ato so se da ye no na fei pensem nso abo akwan ma fidie ni free ha koso ana hwe ye wa wo Facebook na mi shraw ye ko Professor UK Wallace etwaso akwa ba kese bi de ba Adom TV so Adom TV so bedwundwumadi esu dia wo kanse wo sempai sa kana no pensu ja medin de Enoch Kwesi Walanyo Wallace agudie catch back up the only nomenclature the professor's degree in sports the Alregina Wallace the nation's presenter and besin kunya econ quantum coding some order sa kana no penso e wo Ghana agudie eja o sendo so mam sen komo no edoso nyumaku no emiensa womo anen no penso o mabo miskadwetire me yeden komo no 18 saba sendo so mam se je fast mixture maka chire da se modern da so sabetia ka je fast mixture bi betia saboa se syphilis candidiasis white fever na so deep infections bi outside can be a do proper akraba no mne bom ultimate den chineche ukọ herbal shops and pharmaceutical shops in emu a on sabetia ka je fast mixture na wetia to bi bobo na emu a pomode ontem 18 cp
1xbet. I've always told you that betting is better than sakawa. Bet the hintasima which is utwani before. We didn't before trying to kuma be a dinu kuma sa manum. And make catch us and never see course as a folk everything enya pass no way. In Tenra, we near the now so calf confederations capital, one more Eddie Abanawi. O my try 1xbet na, month for debate and yasam keto club. More than that, bet the whoever hintasima which is utwani before. We didn't before trying to kuma be a dinu kuma sa manum. And it himself, but more than that, do use news to beat and sabwa. Bet with money that you can afford to lose. Car, a year enyo yano, and I try bet a bit and boa amount waiting on hand. What the bet and so withdraw 90% of winnings. And yes, idea was so beating a share. But you want one sadia kuguso, and ye luna falconchi or cinema is your course. Name winning national or bet there a 1xbet. We need moving with chair and for engine. Sedimore gel and roll on your ultimate pain relieving gel. If you are pampas be pimonase, baby out here, DBano. On set me can Sedimore gel and roller and also a bit me abwa oko a year a shaman my market and sabitia cabitaman so you know obetia friend paying for 0208986731 now on a Sedimore gel and roller yenjutrim komo yemwa emania team to 2 year and farmer wapomo dem se wemu and sponsors na 220 twitwa wo mo tachi abwa men no pension komo so etime jaw ye chance ye e de fiemfa a classico komo fancy na mi adoma e no sunsan so bia ka chiri be san brɛ but yenkom no must call a World Cup minutes. World Cup minutes, mono ye call 34 days left to the World Cup. Na ohe sena setan esi kwa FIFA form penyin for a World Cup isi o mosere so no. Eden hyehyɛ so kwatian san ba prize money. Sika obi abetwen senya e World Cup nim. Sergio Manucho akokata 2022. Sika ya na pie World Cup akensi na se. Emfie na bia mu no. Eya na mpanifo sisemu sene ebeya. Amanhodo aduasa mienu ye ekopie mu nyina. Obi abenya no ho akwanimu na fi mu de no oma sachira niema mu a de obi bia agye afi 2018 no omudi bia ka ho amahodo aduasa menu ekopie mu nyina sika omudi besesi omo no $2.5 million ena obi bia benya oman a obeto so enan no woje $22 million e de ahye na taso de obeto so miensa no $26 million na de obeto so menu no nso agye $32 million a na kuru akese no wa bepeja e de si umetri so no nso woje $45 million enya sam ketwa World Cup minutes the importance of World Cup na no hono sika dwetire pim World Cup enya sam ketwa kra sika tofem say team IMF kran komachi e wosana niam esi ekoso team sampa sika ewo eye World Cup mu but yentinto mu enso ewo wafufu akache Ghana Football Association President Kate Edwin Simon Okraku na otwi mu kra so ni etiansa chire mu ewo La Côte d'Ivoire na afo mu e de abato etiansa kopem so sa abato efen se wafufu abato no enya de a womu 18 eto abane mu umkopie mu pe kono post and into Western Mexico so ono na the newly elected Congress member and as a president edema wafu mene o kasa die na no memeda ana sanhye sonkono etimi eto ofem Kate Okraku ene West Africa Football Union ye etwa ntia se wafu omasa ato ne so aba amapaja ne nsa se papa ndi o manim se president ewo mfie nan a eda enimu no oka afimpinu ene donu baako ene papa yi obesi akunya so a ne bre na so se wo se to so aba ne bre omko hye emu no opia ni wo contest Kate Okraku nti odi nkunimu a ne first vice president no ono free Togo Kosi Akpovi afilasari Bansi free Burkina Faso ono ye second vice president a wafu zombi ekuo no age omatum General Secretary of the Confederation of African Football. Monsieur le secrétaire général de la Confédération africaine de football. Our landlord, President Idriss Dalia. Monsieur le président de la Fédération de football, Monsieur Diallo. The special advisor to all of us, President Jacques Anoa. Notre conseiller, Monsieur Excellence Jacques Anoa. Our presidents here and present from all the 7 member associations. Monsieur le Président de cette association membre du foire. Our legends. Nos legends. Our hard-working general secretaries from the 7 member associations. Ticket Edwin Simon Okraku Ghana Football Association President today are elected as a wafu president. You can wafu dia a West African Football Union. Na amanfo beka mena obedi ade se FA president Penekoba se nipa na wote se egwa esu no empenfo ene edi nkomo bia ene ne tibo antian sanje anoja de brand 20 de man se wonto aso ntie ni woto aso kakra ene afi na obe 7 4-year term
wafo fo so akache yenko akra hasofo phobia never say die no ade omu say die sena nema esi ekoso omu ene ASU Bamako for and the CAF Confederations Cup second leg encounter return leg no 18 times so chansomam se first leg no hasofo ko piemu Mali for in Kuba Bamako no omu twoma couple polymiensa ha sentimi antibi ana enra omu sand return leg ni 18 times so 90 minutes of soccer fiesta na has West Mexico so watibako na se utimi se air pass no way wadi nkunim de na so nyade a obetia to aso Confederations Cup ni Heart of Folk emrante ni tira nyeye a CAF Confederation Cup ade huon yimu no de toso mienu omne AS Bamako fo de promo on krapopuru mantem agu kwama no so a wo mu di nkunim e ka baako de nanso ankwankosi aga ena no omde omani kire Mali Bamako fo emrante yi a chekire Heart of Folk ense gu omachi a omo bro mo ka miensa ya omo ntumi ante e kale Bamako agu o hye no ejitafo no ni anye ho na omo ka se has enyanefo obetumre nanso waji omo nsem a akanse no kwawiye no coach a woda o ma no David Okuru se na omo botae ne se omo qualify ka omo nim nanso hihye omo de tu akwan mu no amoa won. I was so confident that we can turn things around, but this is football, anything can happen, and today we had only one. It's unfortunate we are out, but we are going back to regroup and right the wrongs and look forward for next season. Heart of Folk emrante enti ne piem no David Okuru ona ekita Heart of Folk bobuku no na David Okuru akasa onka no kre na nansen abaji bobuku aso ko 3-0 deficit around chese nwanwa sena nema esi ekoso but phobia fans ni bi ekoku pae omo panyin phobia omo bata airboard cheba ho no omo gide pass sankofo no omo akwese yo na when yoma ntunsu ma be de ne se ehum ne ham no ebeja etu na ne piem mu supporters ni bi afam suni. The as a full supporters ni bi na omo hwe game na omo hu se nko yepe eneja omo ko Vincent so do tell ani omo keka bi kire so keka bi kire om anase ye patent kwa na zizi wiase mu unim na so ekọ patent ukọ yese ebia oni obi kokun na se uyese ukokun na ye ba be patent oboa esi yeni nkofo patent kwa nkofo om di video ba be twa nti ukokun dia na wapo bi a obetun avem na nyesa apade wo so be hye e wo se na ma esi ekono na udu ani kire ma so a na ese samabodu as a full coach and sente won ne wa mu no ono so kopie mu agwa no so na penfo ene supporters e ho no ebo no season so mjide pass ono kekita team na ebia nkode be yenkonya. Ores sene ma city a na say free ticket so fa so no fans ne ko gina mu mo ana boduwe ye imama ntini e course no ami adoma ko won bibire na aka kire but Accra High Court na no da Ashanti Gold Football Club idimutuom esan so mjidi pass match fixing manipulations between Sanko so e wo Mackenzie omni interlice e de pem so some seasons ago na omonte omo ase omo de case ne ko pi mu High Court esan say omjidi pass e records of proceedings SFA in the mom
omo apply be sabi in farm moment de ko human right court e transem no so e pia e de akoche Thursday October 20th ana ombetia san transfer kan e wose na nche ne esi ko lawyer of Ashgood hwe nim se nyame adoma obetia boa e ma san hihye so Ashgood for etia sa form ho etia sedidi Ashgood lawyer na friend say Edward some crap ono anekita san komo. We are of the considered opinion and brought to the court's attention that the facts or the content of the supplementary affidavit are germane, to our case, and it provides material facts that this court ought to look at, and to ensure substantive justice, over what we call procedural law. We urged the court to grant Edward Sam Crab, ES Crab, ana Oten can say, or lawyer Penny ma Ashanti Gold Football Club, workers the miners. Now, almost him say Thursday, on Betian Sanko Pion, or Human Rights Court, and Yohubiano, some Beko to Swakon, some Betans Wakon, some Bejana Swakon, or Etmi Asaka. One expert have always told you that betting is better than Saka, woman tertiary, and my den Kumi Ebro, Jeff Fast Best infections netted to what was said to me can be beating about 70 more gel and roll on. Makacho did that say ultimate pain relieving gel. Few pampas be pimonasidi. E ya DBI to assist home. The boy Emmanuel 18 quid. Ma wemo and sponsors no. Mwa kesi amote chiri bo mena no penso. Ya den kumono so 18 bro. Within the Enoch kwesi walajo walas. A good catch back open and of course evidence based presentation it messenger. Radin tena ni ma onyo kesi you be the so ni fa nko baby a any da so. Yeso yusu dem kuma aka wache no ane dose nko so amu afide na Adom TV so na hyehyɛ ebe ni kan edi ama. The act of being a good guest is to not to say goodbye. Chatro. Na de wo ho bia so no. Nyame wo ye. Ade semra ne nson ye. Na semra ne sonko ade a. Sa wo so dem kora. Wo bo opunum. No de amawo. Enti BEC fo a na ye momresa motro BEC no. Nyame ntwatro. Na so so yiro ho sua de nko ade a. E na be hu say God online. So atede me pache. Enti ebre no anie. Sa obekire obobre de sukufo achechefo achire mu nyina ma wofo ata ma chi nyina nkranhye you are wofo boss wani kum na wo he homework de oti ase ne de onti ase sikayie ne ade ebre no anie ne asren vigilators no say obi wo ha na nim kure hu dodo obonso wo ba na abosuku ni hu ne nyina nka hu ene kosi fiada mon krokro no mon sure. Well, yankoma yeba bedi no ene wa afisem so no efa BEC fo no ehu efi se wo momre e na aso efi ne e de kosi efiada e ye wo momre a wo mo e de ebesua de nti ye komia ye no nyina wo oman mu na ya hwese enhyehyeye ahoboa e de na e koso so ehu na ma wo so watumi atiase oman hene kwabena sante mamema wa chia no pei woni abusuafo ni nyina mamu nyina yakọ nyame ya adom a edafia da ye 21st no e na papa na woche dadie no ebeba so e wo asante mantemo ntina ho da ntibro no na mehwe na maka akere wi no emta ye rich ho baby no 21st nti o mai hene kwabena asante mema one mama comfort ne anuanom na abusuafo nyina yakọ ene hyeden nti dan nyame ohun ho na ebedi na woche no ebedi papa jo mate enti mipacho BEC nkomo no ye ni kan kwa puye mantem wo ho na ye nhwe se de ahoboa no etie wo ho hello bra penny pacho mache akasa mete wonka me hu se wo wotime kan na momi momu na mente wonka mipacho apom to say nyame adom boneni ha ye da nyame ase na mipacho wo se mi hwe wachi ho no ma wo gina sukuu bim Suku poten be na wujina ho ye wo hefa nso. Right. A problem ma connect in fact ha say no ba asin mpotemu a. Schools no de bebrebe na okojum school a wo mo etwere bi e wo ho no mo avi mia hodo pi. Na wo hwe se de ahoboa no sitie ne de a ahoboa de awofo ebeye de nkwada na nkasa beye de GS beye nyina wo mu aye ano bia me no ka sei enkrata seba mankoda no edutire mitiretifes ni nyina so aba asinfo su na ye depo a chese
aha ɛna nkrataa ne nyinaa ɛba ɛbɛguma asen north ne south for ne north for nyina obi abɛfa ndia no pɛyi school mpanyinfoɔ mekyerɛ exams officers no ɛne wɔn ɛsafata ɛsɛ wɔn nsa kɛtɛ sɛ nyina aba asen fosu depo a wɔn ɛhwɛ sɛ wɔn nsa ɛbɛka wɔn krataa na wɔn ɛde akɔma nkwadaa ma wɔn atwerɛ index numbers a ɛsɛ nkwadaa no use ne adeɛ nyinaa wɔn atwerɛtwerɛ agu schools ahodoɔ a ɛyɛ centers exams bi bɛkɔ so ama nkwadaa na ba abɛhwɛ sɛ ɛyɛ wɔn a index number baabi obi abɛtena nyinaa ne nyinaa yɛ krada no pɛ wokɔ schools ahodoɔ bi ɛyɛ centers no a nkwadaa ɛbɛtwerɛ deɛ wɔn aba a wɔtwɛn sɛ papers ne bɛba ma sɔhwɛ no ahyɛ aseɛ asefo so mɛnsini mu ha no woba a nkwadaa 1909 ɛna ɛtwerɛ nsɔhwɛ no bi ɛnnɛ emu 967 ɛna ɛyɛ mmaa ɛna mmarima ɛyɛ 942 centers a asefo so municipal no ɛyuzu ɛyɛ mako nsia anɔpɛ yi ne nyinaa no nkwadaa no ayɛ krado index na ma ne adeɛ nkunbi a wɔn bɛtena so ne biribi ayɛ krado a wɔn ɛtwɛn sɛ akyerɛkyerɛfoɔ no ba bɛfa ɛyɛ papers na exam questions no ɛfi depo ɛno no yɛ asefo so ɛfɛ educational directorate hɔ na wɔn ɛde akɔ wokɔ asen south a nkwadaa 3,300 ɛna ɛyɛ candidate ɛnɛ wɔn bɛtwerɛ nsɔhwɛ no bie for now no deɛ am sɛ exam first one bɛɛ wie a ɛna yɛbɛhwɛ sɛ ebi a obi baa yɛ anasɛ obi ntumi aba for now nkwadaa 3,300 na mpanyinfoɔ hwɛ kwan sɛ ndɔm bɛtwerɛ nsɔhwɛ no bi a ɛho ntutuo nyinaa wɔn ayɛ saa na wokɔ asen north a ɛno nso nkwadaa 1,848 ɛna ndɛ mpanyinfoɔ hwɛ kwan sɛ wɔn ɛba bɛtwerɛ nsɔhwɛ no ebie ɛnti so dɛ mekaeɛ no akadeɛ ahodoɔ ɛsɛ sɛ gs ɛyɛ nhyehyɛeɛ sɛ wɔn yɛ ma exams no kɔ so deɛ sɛ school mpanyinfoɔ yɛ prepare nkwadaa no ɛbɛtwerɛ bi nyinaa do wɔn ba centers ahodoɔ wɔn bɛyɛ ɛna afei deɛ ɛsɛ wayɛ nso yɛ sɛ ɔde questions ne bɛba deɛ ɛsɛ polisi adwuma no yɛ sɛ ɔbɛbɔ ban I mean anɔpɛ obiara yɛ no nso yɛ kama yɛhwɛ kwan sɛ ne social studies a wɔn bɛdi kan atwerɛ no wɔn bɛtwerɛ asɛm bia ɛma na sisi anɔpɛ meka sɛ obiara yɛ krado no yɛn nso yɛwɔ standby a yɛdi ni edi akyiri ahwɛ sɛ ɛbɛyɛ 8:30 ne ɛyi a wɔn bɛhwehwɛ so n'aseɛ no ɛbɛhyɛ ase pɛpɛɛpɛ na ne television foforɔ bi ɛpɔpɛ app nso so a yɛbɛma atiefo aso ate ba sisi a mo nkasa deɛ ntutu yɛ sɛ all stakeholders ɛyɛ mɛ nsɔhwɛ no kɔ so no asen mmiɛnsa north kosu municipal ɛne south nyinaa yɛ a yɛhwɛ kwan sɛ ndɛ nsɔhwɛ no bɛkɔ so. Alfred yɛda ase paa na kyerɛ sɛ yɛhwɛ mfoni no wɔ yɛ tv so na yɛhwɛ amanebɔ ne nkyerɛmu no ade ma yɛn na mpɔtamfoɔ a wɔn wɔ asen wayɛ kɛnɛ centers ahodoɔ no akyerɛkyerɛfoɔ vigilators ɔma yɛ adeɛ yɛho sɛ mpanimfoɔ bi kyerɛkyerɛ nsɛm bi mu yɛho akadeɛ no nyinaa so wɔ hɔ sɛ ɛhyehyɛ box mu kamakama Alfred mpakyɛ wɔ deɛ bi na ɔmɔka no ma yɛntie kakra yi nsɛm a wɔn kan am sɛ papers no nhyehyɛ wɔ ho wokɔ sɛ wokɔ akɔfɛ fi depo hɔ a ɛsɛ parlox ne adeɛ bi adeda mu nyinaa wohu sɛ ebiara yɛ intact Matias ɛkɔ school hɔ no so no ɛsɛ ntutu ahodoɔ pii na ɛkɔ mu bambɔfoɔ bɛdi akyiri ahwɛ sɛ papers na ɛkɔ no obiara ntakye akɔdu school mu ansa wɔn akyɛ nti nhyehyɛeɛ sɛ ɛwɔ ho a biribiara bɛyɛ authentic nkɔba sɛ ebi a obi de ne nsa akɔka a ɛde biribiara bɛba no ɛno na wɔn egu so a wɔn ɛhwɛ kyerɛkyerɛ mu ɛde kyerɛ mpanyinfoɔ a aba sɛ ɛbɛfa nkrataa no ɛde akɔ schools ahodoɔ a wɔn ɛbɛtwerɛ ɛwɔ ne tu bisa na saa na tie. Yate ase Alfred wankasa nso wayɛ adeɛ sɛdeɛ osi sɔre ntɛm a wakɔ saa pro ne nyinaa no nyame nhyira wo nti yɛ wɔ atwɛn yɛm deɛ aka bia no na wo ne yɛne ahwɛfo akyɛ meda ase. Yɛda ase. Enti Alfred amokɔ asen pɔtam hɔ nom no na kyɛ sɛ deɛ na mpanimfoɔ ne ka no bi no mesrɛ wo nso tie kakra bibie mu adanse nti so ate ase na afei yɛntoa so. Edwada ebei ene school fo nkoda e wo GHS 3 no ehye obi yisi nsɔhwɛ na se adom kase abwanan aba sinfosu educational directorate a yepese eni mpenifo di nkomo ehwe ahobo a wode egu akwanso yene maami Ekwelisa ona ye educational director nkomo bomu no wo kyerɛ se moka ahodo ese wo ye mankwada nyina waye sanso ena ntutu ahodo pina na akomu a wo hwɛ kwan se Edwada ebei nsɔhwɛ no bɛkɔ so asomdwe mu ewo brekro na mu no Oric Bedu ewo asinfosu the mathematical set 2000 ekoma educational directorate ni se nkwada ebetwe nsɔhwɛ ni nyina no won kyemfa ma wo mu se de be yebeboa ma nsɔhwɛ a wo hwere no wo ho atimi aha wo mu educational director ene adom kase akasa ye total number ye 1909 and girls ni ye 967 and boys ye 942 there was 6 centers enkra no they need a lot of support actually for your mafa
aban ayɛ ɔmo afa awofo ayɛ ɔmo afa enti ɔman no so they should come and support. And we know Modiabano is going to go a long way to help them because mathematical sets ebe boa mo de atren so hwe no. And no ebe boa wo mo etumi apasi. Apart from that, other factors are there, but we now Modiabano is timely. Enti edanase. Oric Bedua ɔde ne mo a abrɛ educational directorate efa BEC nso hwe beba so no ho nso so no e kire de ehye ne nkranti a ema otu sa na amon no so de akoma ho ne se nkwada na oka se omu standards no ekosro no eye manager bebre eye ade na esese enye se ma asset ne pe as an instrument ena bema obi akwa then how we betumi empower nkwada no ama omu adisua na akwa anim se de adom kase akwa pro wo miamia akɔhwe ahobo school mpinifo na afi school fo aye e de twen BEC nsɔhwe a ebe hyase adwoda ebe no ene adom kase e wa sin of educational directorate a ye pese ene mpinifo ku school ahodo mu kokɔhwe ahobo a woni aye e twen nsɔhwe no e wo ensra hwe mu no GS mpinifo e wo asin of no eye ne se woni e kɔ apra kɔ akɔhwe se de ahoboa esitie e wo school so ahodo no mu e wo ensra hwe no mu nso no owure bi e fen Freeman or wa asin breku e de mathematical set na ho pemprande bi abeche GS yeda owura no ase se odwen ya sukufo na wo asen potem ho no ehu na afa yenko donyina nso enchemini obema mpacha omache Diamond mejo so beda se so ageme so misro wono potem ho for mo hot say nyame adom asumdwe obrekum ne mpatam yeda erade ase so ma asumdwe apie ho mpacha wo BEC nso he ne tro no apro kakra wabɔ no enso he nkrata na bedu achechefo aba abambofo aba sukufo na nkasa krado yo misro yetio yo Diamond said after di kaka no brekum so ba encheye egwa kwan mu and ye hwa ni mu say candidates 2277 and betimi atro sohwene ewo 8 centers ya penifo ay krado sabe make say wode enkata abedu han ma wo hyehyɛ sebeya beboa amano magina atumi akonkan enti wo babrekum senior high school center bi asesi amagina ya emeka se asuafo no ba anase candidates na ba onu machechefo ina bedu an masundwe mu a wo mu hwe se ebrebeso amwahye ase na afi sohwe no watimi atro adimu kunim yedi asuafo no bi di nkomo se enende edi kan a wo mu trobi wo mu hu ni sen ebi kire se no kwasem ni ase hu kakaka wom sanse wasesa na bia wotena tro no emoko ne ade nyina no wo mu tro mu school mu na tro sese ye won edwa ba bia ya efufro kwa de ma wo mu enti environment ne jane ye no ama ebi wo hodma hu kakra wo mu nanso wo mu nim se ye mu nkwa na betena asa tro afufro ka ho bi enti de afufro aba hadum ehye mu nkran se wo mu so betumi atro no madi nkonim enti sesi ameka se de oba brekum senior high school ye no ka centers no bia empanifo ahyase a wo hyehyɛ nkata no asuafo ayika da wo hwɛ se brebeso na watumi atro so hwɛ no se de ehyehyɛ no etie ewo ha edeno sese mini kan no 2277 candidates and ye hwɛ ni mu se ene wo betro ewo 8 centers ye wo brekum empanifo kyerɛ mu se wo de hye nyina agu akwan mu be mehu abambofo ha aposifo ewo ha wo mu hwɛ akyerɛfo mu du mu nkora so ba ye enso gina hɔ mu didi mu nkomo ankra no so aso rebi adan a ometimo atro so hwɛ no ewo mu enti wo ba ha de a meka ste bibia eyebokɔ ewo brekum centers no yo donyina mpacho me ne ahwefo eda senti efisa bre ya kosise won betro de dikan ebewie ne de etoso mienu no mpacho ye ne ahwefo nso wa atwenye mu a ye da wo de aka bia medase Diamond medase ebusiafo donyina ewo brekum ene ne potemo no sna probo ena hu na esukufo na okoto wo no woni ebi di nkomo ye ntiemfi wo mankasa no ICT na shubia ni ye no ye ba no ye de ya hu bo nyina afifi ye mu edi ye yi hu ni nyina atufi nti ne be hu binu wa ha ne se ne bani asi age no sa ne ye so ye ni age pepe ni test no omo be boaye ama ye ti man kire omo ententen omo ti man kire wa shunje ene na ede mu di kan chobi musura na by so ni de wo kakra de by mpa ya ne ye bo se ye ti man kire and I feel I'm start BEC. Who is saying?
mehu no anigye mu pii sɛ yɛmmɔ ho bia ɛbi make sure sɛ deɛ yɛasua no ɛbɛwɔ yɛtirim sɛ ɛwuram a yɛbɛnya abotrɛ na yɛbɛtumi asa akamfa ho ne sɛ invigilators no wɔbɛnya abotrɛ ama yɛn ɔmo ntɛntɛn na ɔmo ma yɛnsua wɔ yɛntwerɛ wɔ asomdwue sɛ yɛwie enti mmeranteɛ mmiɛnsa no menka sɛ mamu a baako sɛ ɛhu no deɛ wagya to fie baako sɛ ɛhu no deɛ kakra wɔ mu baako nso sɛ yɛbɛsrɛ vigilators no sɛ ateatea no ɛyɛ a wɔn nte so kakra ma in fact I think almost some mmiɛnsa no nyinaa no ɛyɛ no kwasɛm nti yɛsrɛ deɛ wagya hu no ato fie no mo wo nso akakra wɔ mu no ɛsɛ sɛ ɛba because woyɛ nipa nti ɛhu kakra kora ma wo mu a na nka ɛnyɛ so ho nti vigilators no nso na moatie adesɛdeɛ no na yɛkɔboa se ne mpɔtam nso deɛ na ɛyɛ Isaac no manyo me nua bɛma mpakyɛ makyɛ yɛ nua me nua ba meda se na no pɛ wo no mpɔtam ɔfo ne BC kyerɛfo ne nyinaa ho te sɛn oh me nua ba nyankopɔ adom ne tiapɔ ɛna nkora ne di no mu nso a maba bɛto wɔn ɛwɔ center ha no nso wɔn nso ɛho ɛyɛ wɔn ɛwɔ ha ahoboa ɛna mpanifoɔ ɛde agu akwan mu a bibia ɛkɔ so ɛwɔ ha na ha me what is here me wɔ Dompo Ase High School center aha no ɛyɛ Adanse North Bensini emu na oba bedru ɛyɛ Dompo Ase Senior High School center ha de a schools maako dumienu ɛnɛnɛ on be akwanya abɛtro wɔn nsɔhwɛ no ɛwɔ ha na edumienu no emu ahanu ɛne wɔn nyina dodoɔ ɛyɛ ahanu ɛne aduokron ɛnwɔtwe 298 candidates ɛnɛnɛ wɔn ɛtro wɔ ha emu 142 ɛyɛ ɛmɛma ɛna emu 156 ɛyɛ ɛma sɛ de bi kari kase schools no yɛ ɛyɛ edumienu no na wɔba bepie mɛnsiri ne nyinaa mu deɛ a mɛnsiri ne mu nyinaa sei ɛna ɛkyɛn nkora no dodoɔ nyinaa ɛyɛ apem ɛne aduokron 1099 4 centers ɛna wɔ mɛnsiri na centers no Dompo Ase Senior High School center megyinan ɛhɔ ɛka ho ɛna Dompo Ase SHS aha na megyinan ɛna Asarbedi Ako Senior High School ɛyɛ center Formula TI Amas ɛyɛ center ɛna Akokere Practice School ɛno nso ɛyɛ center na wohwɛ mu a ɛma a wɔn wɔ mɛnsiri no mu nyinaa ɛyɛ 523 ɛna ɛnɛ wɔn ɛtwerɛ na mɛma no nso ɛyɛ 576 ɛna ɛnɛ wɔn nso ɛtwerɛ ɛwɔ ha na mi naba mi ba bɛduru ɛyɛ Dompo Ase Senior High School no na wo sɛ schools mmienu pɛ ɛna asesi a baabi a wɔn abɛtwerɛ nsɔhwɛ nankasa no wɔn aba ɛwɔ ha baako wɔn sɛ fɛn agogo so ɛyɛ JHS wɔn ɛwɔ ha ɛna Methodist School wɔn nso ɛwɔ aha no mu sɛ a wɔn ɛba bɛtwerɛ ne mo yɛnya ne nkyɛn sɛ wɔn a wɔaka ne nyinaa akɔgu gate n'ano no ho afei ɛna wɔn bɛfiri hɔ aba bɛpie mu ɛwɔ ha na bɛbɛduru ha no ɔpanin a wɔn no ɛna bɛhwɛ saa center wei so ɛwɔ ha ɛyɛ Alhassan Nanyi ɛyɛ Abdullahi ɔpanin na mɛnya ne nkyɛn sɛ nneɛma nyinaa wɔn de ba bɛyɛ adwuma ne nyinaa ayɛ krado ɛwɔ ha a wɔn de ba bɛdi wɔn adwuma ɛna ebio wɔsa ɛma mɛnya ne nkyɛn sɛ classrooms ne biribiara nso no ayɛ krado na nɔnwɔtwe mpɛ mu bɛpɛ na nkura ne nyinaa bɛduru aha na nɔnkorɔ dan na wɔn de ɛsɔhwɛ no ahyehyɛ ɛso ɛwɔ aha ɔpanin wɔn bɛn me na ne panin ɛni nkɔmɔ na yɛbisa ɔpanin no sɛ sisi ɛna nkɛsa no wɔn aha no nkura no ɛnya mɛduru ha ɛdeɛ na wɔn ɛyɛ ɛde akɛn wɔn. ɛsɛ ɛsɛ sɛ nka nkɔla no nyinaa ba ha na yɛtu a yɛde efutuo kakra ɛma wɔn na yɛyi ehu a ɛwɔ mu nyinaa do efiri mu nsusu sɛ ehu no nti na maa sɛ wɔn nyanya do mbɛduru ha nti yɛkyerɛ sɛ wɔn nyinaa mbɛduru ha na yɛnyɛ wɔn kasa kyerɛ na wɔn ntena ase na ɛyɛ bibiara nyɛ kama. Bɛhwɛ ɔyɛ na sɛntɛs bɛ fain na bambɔfoɔ wɔ ha ɛhwɛ bɛsɛ sɛ mbɛduru a mehu bambɔ ne dua no so sɛ ɛte sɛ bambɔ no asam yɛahyehyɛ bibiara na wɔsɛ de depo hɔ no a ebi wɔ hɔ no ma wɔn tɔn sɛ yɛbɛ release papers no ɛde wɔn ɛde aba ɛyɛ nti ɛno deɛ mpanyinfoɔ no ayɛ ɛdi ho adwuma. Efutuo bɛn ɛna ɔde ma nkwadaa no ankasa. Efutuo a mede ma nkwadaa no sɛ ɛmu biara a wɔbɛkɔ exam center hɔ no questions a wɔbɛtumi ayɛ no wɔnyɛ ɛno fɛ wɔnyɛ deɛ wɔbɛtumi ayɛ edi kan na ansa na wɔato no bɔ so ayɛ bibi ama na yie ɛsɛlɛ nti mo ɔmo nfa ehu ɛnhyɛ mu. Yɛsɛ nkwadaa no bi nso ɛwɔ ha bi yaba yɛde saa nkwadaa so ne bɛn wɔn na yɛ ne bi ɛdi nkɔmɔ. Ahoba ti sɛn. Wɔn ban deɛ yɛ paa. Mi dama ɛden sɛbi omi nim adeko
say un pesa won wo din ko mopra ehu bi na be so mumu say dia kamla no mu suro say dia de ntimi entre ne mu e bi no ma be di kan e no mo chichen ko ma di kan send dia ba ne dia mo me nya ne ntie say e bi say hu wo mumu die nanso enne on ba be e bi so kire say eye normal exams aya wo mo classroom aya no wo mo etro no wo mu tu say no e bia ne nenso on ba be tro ne mu ade bia be wo kakra say obi gina won so anase police ni gina gate e ko ba no ene ni hu a e be bo mo ntimi aba metini aka say adance no die ahoboa eguso abibia e ko so ne mu on be tro mo first paper no e dia ko no e be wo say bi ebiefu aba anase ebiefuru mai ene bitini bai anase bientini ama metro ene be hu die sie na die su kwa na si kwanti a say ni pakro no enti be mabati ye tro first paper ni wie na dubie lu ka te bono ye be first teacher bia no ye metiefo ene afefo aso ensi e wa nti wo be pie mu do kwase senior high school ade a ahoboa eguso enkra na sase o mo ba kakra nche obodin social na be sise so e wa ha jo na mesro kire we mu ma ye ne enya ntiase no ede be pote na ma emofra no medu ho no na nka ba bi on be tro no na omu nim ho no mko ba bi fufuro ana e ho na omu wura no wo mu sura ma chese omu nko ho nko enko tro menti ho na se papa mbache o minda ba de tieni do pose senior high school gate na nkasa ewo main road na kokuma ase no so ofi adanse aso kokuma ase ho itintia me wase ha ba dia classrooms no be yen so hwe no ase ha na mo na mo supervisor me ebisa no eno mo chese nkura de bebre aba ma be gu aye gate na no eno asoma se conference am no ka se kwa me hu se ebinum better school for eba o ma sa se o mo ba ase ha ne kakra me mo bia be so teacher for no so na group o mo no mo edi nkomo kire eyi hu na ya be se binum no eyi efrim ti me di se no nti ena ma o mo gate o mo so o mo nya se ba 8:30 gban there na wo bia be dru aha na on be tro eye ensohwe no enu nti be bia wo mo nya ma be dru ana me nim enu nti ana mo nya ma be dru ase bi na asi wo mo kwan se de ye ntimi enkyere e wa ha Bacho Matias ye meda semini abema no manyo. Yo ente abusiafo na chasa boase adanse ne mpotemu de ho nso de ekoso eno no se sesie yi de enso he no obechiro eduru so ehu aka wa eye na so bibia amro so onye nti ema ehu nka odododo ye ntie mofra ne bimra me de aboa me ho ela de ebechire ya de aboa ye ho kan na eba ya go so fo afu ye de ebechanga sa ya aboa ye ho na minti bibia be koye ya aboa ye ho kan na ya ba. Thank you. Amigo. Why am I bet I am Shishak a current yes, a bit me. A bit I am Shisho. And you be bad yet, Nancy. Now, no, you bet me. I see I feed a bit me a chap. So, yes. Mempa bwana sese de abaye di akukudura kasa no nyamenya ne samwa no na ontimi entua na afide woni nkuni mo nso apa na afa yenko obrempon ba so ho na afa de ekoso no so reportem no one ye enche. Hello obrempon ba mpacho machi. Hello mami Diamond na apom ti say Adom experience e wo poti ne mantemo yende waka mom nyame de ode adom wana the experience na bata ho na sese sa adom na bi adom BEC ifui na experience no de wani toto fom no e de da san wo ho ma so da mo sana nyani se ene sana eye da eye nwa no a omo eye basic education o kwatro special sabe with me atwa omo disha so e wo shapon ana apese school ahoro mo no na ni nyina e sha se na wo pimu e wo eye otimantin kan e wo nkwanta sa be bubuti sisi ade a ahomwa na osisi a mo friend na teacher for na apese won be hwe eye etanso no nsenso nyina try ya krado a bit message ge akamu se bibia e de dia se onsu ala fa bi ama body ala se yobetimi akoyi ama bi shampa na teacher for atimi ahwe se appearance session no obetimi atro na obepimu ewo eye otimantin aka ewo nkwanta sa pe da mo fa ba ko be se 1956 ana omo ehwe nim se omo ko pimu edi atrosa ensefie se be ya mutimi atroso ewo eye senior high school aya mampini na kufadu edi senior high school mutimi enjoy no mutimi akupimu
na kiti na wati nyina na ye bo apo akase na ho sisi na nwa ititimi akọ na obepie mu so dia metimi akase bibia ye krado tichafo wọ́n wọ́n biko pie mu ho ahwe se na be ya metimi aye vigilante na fe so mo ba se ye djuma no obi bi nyina e sha se endo da itimi ko percentage na awro ehwe se na awon mo betimi akọ apa eye ensehwe no ho na ho ala na eye tichafo na fe so education reta o han si eye ora jina takwatena ehia eye vigilante nyina na futu ode amo mo se afiwe nsese na mo kwatro no tafo eya na omodi eye ahoma na fesu nkata bi the boys school for sisa afiwe nsese yi pa de oba ye kado se bibiasa enko social se on se sie da fitin te chewa da ma tafo no bi be betimi akoso na enya ni se nkwanta sa de na sei se mente wa se ekoso yi papa ma ba sunje pa de di esire ni wosa kaso o ma nya nkese se omode ahomboa na pesinse soroko edagu wasa bambom sembetimi agire ye wa sentence bako insia ewo nkwanta sauta ombehye so motimi atro ensehwe ebi ewo nkwanta senior high school ebi ewo nkwanta community senior high school tabobo girls ana Ntoboman senior high school na Bonache center samia nei ana ne omehye so motimi atro nti sana na ye tese bibia enko asunje eni hano ye hwese ne de bambo mu se bitimi ayire se be yan kwalo bitimi of sumdwe ati atro ensehwe no na mbena na ye exam coordinator order ye examination nyina ano ewo nkwanta south mainstream ye owura ye prince amposa fori oni edi enkomo no na o kire se mo obia titedi ye school ni sheye na wa compromise ye exam so no isane se the afiwe ye check se with the paper for the pen with the mobile phone edi mo obi wo kire obi adia enya adia GS won kwanta south the mainstream media o to so so se ne abaya ti se be bread aguo na fi so ma tese se afiwe questions po ko metro no the obi eto question 1 and I say index number 1 and I say index number 2 tro dia the offer say the overka question 1 e and then what it's an say we are also question 1 no e wa and I say index number 1 no the question is different ema obi ono etro index number 2 and I say index number 20 it's overka e that's what question dia wa fi wa no tete we dey have be prepare na beto mo for so nti omo hwe ni mi say obi ba bon ko mbodin awie ahwe yi se be ya mbeti asfa session no omo sadi a photo so e de ma awofo se no bia enko kope apobi emfa na ma se be ya na we ya apowe re bi na omo atro no omo ehwe so mi ana omo hwe no mo hwe so mitimi atro ana fi so sa de photo so e de ma se mepi esi ya yo se yi na mo keto aboko skui obehwe na obi afafu ibi na obi ekuta akwala o se ahun sisi ahunboa egu akwam yi papa se da onyimu so kuta bafra obeti ya wotro ensehwe sa ne se omo ekanya emma school ko yi papa e wo mantemu de se wonyim na so obi bia enhwe se wuta wotro so wa wo so a fa oba ko omo places e de ama ye sentence ni na so kuta bafra obeti ya goda kwotro ibi so o ma me o na bi na o ma na bi di wati se emada so oba no for wata kwotro ensehwe no ana pe aguso ya sha ya bo apro ye so na nwa ni AC. Okay enti obren pon pacho ma yenti we yas na wo say said the oma hyehyɛ omo dan na omo tro exam nim no say bia we enedi wanim na ni index number ye bia KOG 124 de odi wachi no ne de enye penti examination questions na nya de kro na omo tro esunu we de na esunu we de pacho ho no mante ase ye papa ya no omo eche ne say bia na invigilator bi ewo exam score obete we be no anya apo bi na akwa question 1 no obi na shidi process afiwe answer na why for asset exam so the na what we nim na for question A the question A and the answer and that is what you know and na what we chi number 27 no and the same answer or those we for the same question the same paper now so no and the same answer na and I say the same question how much Matthias so when the technicalities why for no one mo dey your adwuma afiwe BEC in so hwetro no Pacho Matthias ye na mohoi no wahu unsa ebi o ha makwan ne ade anka ma ambulance de bia ye nya bi o se nya bi nso o ha fine but ye o moto bi ni ade si ho a awo be kan obi o ha exam nti awo bi e beti esi ne so no ne ti be pa no obi be fefe bibi sa ho ha e be rational ntema na se o first aid box ne nurse fo bi wo ho no mo ampofiri mu no
won betumi a show bi apart from the wa ya ma no baby a wode ne babeja okochiro wi anu abema nanum Manchester Diamonds we primo e won contest in high school mpempa be no kasa dia contest in high school e was 6B and that's for back and 9 and e wo ho okay it is be say it dia me shop perfect and that's for more ho no betimi so ano lambo ya balo e ambulance se mo bi say e we primo e won contest na mantem dia e ya dia e ye o hawi e papa pesa na say ambulance a service awa nyina no metini asusu dia ka say ambulance ye dia e ye gbesa say apart pon a e wo mantem nyina akeke apansa nti e dia little like association mu nyina e wo maintenance my pa ko e ye nkwanta no ade ba ko be ha dene ye papa ene ma e ye nkwanta no for the shop for ne say ene amodepo e wo nkwanta south e so mo tra e kwanti me say 37 kilometers and so mo twa papa paper bia etimi ade akọ na bo premu e wo e ye nkwanta south ana fi nkwanta north dia e ye ni me say e kwanya da wo de ayebo atibidi aye nense obi nko no bi aba nti ene be yo how pai papa pesa na say e ba tro e ye social studies ana pay e say mba so no mba fa ye questions no emfa enko o mu tire wi a e say o sa fa e ye RME ana say bia no me fa tro no e so sa me fa biu nti ne e won kwanta no fo de e be de tiri awon kwhwe se na nye be tiri ati afa experiment mo isa na say last year omo for manim bebre mo say na kwa boni na hawa mo fa mu ntini na o mo exam so ko na e ye Makaka. Na fi we primo sa we to ya akwamboni abanye ne se o mantemu die ene die nkwata no yi be su afra nyankopon se na bi ga na si afeda no sa fi wani insidation na Arempomba me na wase na ye fa insi ha nti ni ti a we twemu an se na chese ye centers no ye be hia sick bay ye ambulance we important no ye be hia bi afen so aposifo ne abambofo eba ho no enye kuntan ni bia suku ni hu ana ne yemache no o de o bo ban so ho vigilators no so aye a mo hekutupa mo nim omo a majeje omo kwense ne wo mo pepes no a eya na ase mo bua won bi na wo mo anim afa mo tia won bi no ni onipa gu no enu ana otwa wo a usua ade no efi ne kosi fi adade ogu ye no ubetwa na so me pai bo ne say nyame nka mo nyina ho. I wish you all the best. Do your best ene edikusi fiada. Fi say abrabone da ache no anene. Wasase a wo hehye no nyame nka mo nyina ho. Na enso hwe na chiri no enye nkunimdie. Ema mo ene Ghana. Enti ebusua ene afisem komo chichie no. Ye de asi ha mantama ahodo no miaye a yentumi anko no. Ye hia e wo pramtobre kase so ene kase ahodo no na hu de ekoso. Medin de ma mechira diamond. Oman he no kwabna sante ene ebusuafo. Papa nti mi mamu nyina ya akọ ene hyede abusiafo ene ahwefo good morning Araba ya mo achi bi mamu akwaba de Adom TV so braso se ye de bedwam mpense mu dwumadie eto so na ene nkomo na hu behia pa se why wadwen se wo hwe kakra bi kura sori a katena se ni nkomo ni nwie san se efa wo ho papa ye ba bi di enkomo afa Ghana dwadie ho adwadifo ni su dendenden a wahye na no kra de item bi a meredi ye na guta president kan se wo bibi to ato ansana adesha bazan se on beto to shops mu omo kire mu dwetire na ehye ba bi ye keka kɔ no empeni so ye fo ye anu amfe wo se obi hunu bi depot na gutafo hwehwe den potin na ha wo mo den na gigi wo mo den na ese wo madwuma den na egu wo madwuma ibenya nto wase ewram wo ye dwadini ompanimfo wo hanom sei nti ho behia so betie nkomo no bi wo ye obi akodwa so kɔtɔ ade adwadifo ne omba bedi nkomo no na no painti bomoden a na twebe wo fidie no Adom TV na kasi stream live so Facebook portals and so me fa na se ma Hepa Plus Misha opapom den ompese obe no fe ompese obe yare ansa no anu madura Hepa Plus Misha ne kanfo e de amount afei Franco Trading Enterprise auto phones papa iPhone Samsung Nokia Oppo TV Franco TV or Franco condition or tablet iPad no money printers ni ade ho accessories nyina so e ho a otuna tufo board man microphone tu wa ho to ba ko mienu yensa de nese wonya na fofofo kra adabraka rock cinema hwe ni mu na adwuma no wo betimi download Franco Trading app no so Google Play Store na boa Kel Chaco toothpaste enipa utimi ji obi atade obi mpa boa bomokwa
de ko ba bia de be kontoma kra ye bo no mokwa na obi ho no aye ba ne fie no ni ntumo timi ko high bi fem enso esen de ye mo no mokwa didi guo no mu na no na hwe ni ye eno aso na hwe ni ye a edu be ko wuo ati ase nti eye kel charcoal toothpaste eno ne ye kamfo ama kane na ka body tire ene ye brobro de bedie hyemu a na wo de apose kama ene body tire no kra ho odene nkoda no so aba no de body tire ko hye ne nsam a obeto atwene kra nti kel charcoal toothpaste no ya ye no body tire anamu eno ena ehwebe hiya se wo de betwitwu se na ate wonum ama wonum ayehwam city blood tonic doctor akache also hiya mojadura city blood tonic ena ye kamfo edi ama no pay say we hye eye enkoda ekotro BEC ni nyina all the best of luck na mo so hwe no bia nko kam mo bia nko bo so hwe mu kro no nko no boko de wasua no eto ano atwero anto so de anene wa hweda foforo na kane ECG boss yewra ajimanbudu akoye some donation be about 33,000 set of masset yeah edi ama school for nkoda e wodwo so ne importer pani nyame hrawo pani bia wo ne importer mu bia ye bibisa de kenya nkoda no honhom a ebeboa amomon de sua no akwani mo pa anti yewra ajimanbudu yeda wase papa se de mekan ano pai ye wo empanimfo a eda guta no ewe ye nchen yan no mo baba bidi enkomo ma menka ho se ye famina na sei ampofo eje na dwumadi metinamu ede ama omahene kwamna asante omahene papa da fom nyame yadomo a de fiada ni bedi na wotweda no wokumase enti wa unim kumase unim danyame rich park bebia na kane kotokofo eye training no bebia kane na kotokofo eye training ho na omahene papa 1 week no eba so nyame yadomo fiada enti hyane nso na edu ho a eja yesi dia ade ato ne nyo no aneyi enkoboa yenua eye omahene kwabena asante na onyin papa na wotweda na sada no so ni behunu da ebe ye na nkasa na bibia akọ kama sabre impedimfo atranase dada nti yebedi nkomo na yahwe se ede epotin ene da pono so isi wo de mankrofo ewo omemu na ye openimpa a wono ene da guta no yewra Joseph Oben ewo ye nchen ena na bedi akire enso so eka ho bi ache se omunyina atenase ewo fidie mu empanifo memo akwaba ejesu ewra na apono mboko de yesu adom mo ho aye feso anopa dudu ana yami adom se de mo nsia e fei yesi yesu kra ye jai me mu ba bia wo ko no na de nipa wozu sika e na wo ho aye fei yesu kra se de mo nsia e fei de mo anra musu yi enkrofo nyi ni papa enkrofo be dia di no wo bu so nka hunu se o se wa se look young pokra ya na studio powder no ade ya wo ba studio dia de powder no go wo ba ga so mo fe wo pia na be hu ba se bibia boko de yesu adom all right openikasi na boko na em say nyankopon adom wama adepache we be say divine selection odi aka hu indie na je say ye bede nyankopon ase because enra obi ko die anopai wantimi anyeden wantimi ansore enti na da roma na se yetimi asore ne aba betra ha na ye bedi nkomo afa oman ne ho a na je say na asia na ese ye de mano nti ye da twedi ampon ase se mama de pachi all right aja be ma mention sem fam free ho last week ye ho an ye tin say dwedifo Ghana Union of Traders Association mofa ewo kumase omatoto om shops no kre na before that I think about a month or two ago many opening case di nkomo na eye $7 na ode ho ntre ne ba se ba bi ade ne keka kɔ no se penifo anhwɛ no anye ho bibia dwetire na na ehye no se ebe hye kura de ene biribra mama ne ama eche se dwedie na na mo behwe na mo atwa so mo pe bibi foforo mo de musika be mo sabe bon treni biem se ya hwa ntoto ye nneoma ye hia mfa ngu a ahwe be kodwa so no be nya bibia nto e ba ne se na ba ne se yo me pacho enye ntreni ene ebo sabe enye etutuafo ena yakase ebo bi ntreni ye adwadifo mpempe no ye na no ayedigwa no dodo na ye ni afi je se enye se bia
eyi efe se bia ye tempentin kwa ana ye de ehunhuna bi ene nka ye brosa na emom no wohwe economic situation no se de esi kwa em se munyina mugidi se yesi wie mu ayehye na emom no se ye ka se wo to na wo ka se wie mu ayehye ebia wo hu ni ye se nipa kura woda ne dia ho no ye ne ayekoto dollar na ankasa se de bia wo te se dollar ekosro enso bia se bia wo amfra brucha ama na wo kosi san dollar bi anya wonye dollar ne ne ye to ne de koto ne ma de bia no ne bia ye start afi na ye dollar ne starting with 6.2 na se wo $620,000 dollars with me eto 100,000 was 620,000 Ghana cedis with me to dollar no $100,000 and they make us say dollar no atra 12.4 cedis extra say what sakoto $100,000 no with 620,000 Ghana cedis now 50,000 ubet me to only 50,000 international we see no esu ahwan by 50%. One call a map, one year braboni. Fine, when nam how I work economy no na ama see the no and what they call from Nintino. That's a washery with jetry. Then a young kwan so na see no she a forest no and as a depreciation no na interest rate and so edge because you see interest rate here starting a fee in fact 22% krana satam na monetary policy rate near 13.5 sabri and also reference rate no credit 27.2 into that commercial lending rate no so be 35% no ha okoya na say from you know many hahane no na amamfo kamu anana on say ye adwen senka ye ko demonstration because see the no do 10 no a dollar no do 10 no 10 cedis no satam na ya ayam hye em say ho na amamfo na adwen ba so says no say ya sorry waka because na bronya adwade no crowd so afi na ebeba na ade na do 10 edinti ye senka ye demonstration na yama aban ehu the extent of suffering say a brea na sika ese and a council of state intervene sabe ekura yeti ene mpanefo na team job nti se wo koya de na pani bi se bra na fa wo ha na bra ene osusu ye de ene won keka hu na bra I mean won't me nyi na no enwofom ya nti ye de ani de e ma council of state ma ye na ye tena ase ma ye ensema ye yi tu ho no ma no kasa mpa adwadifo yi mo bre ena yesa enye how no nkwa na yede ko yesa de possible solutions a ebetimi abo aban no na yetimi enya yentoma pa bi efra se ebeye ne institutions involved no ehia wo committee na yete we no eno ne ene yete a yes up to now muntimi yenya ebinum bai ene etire de ekra ba se yekọ yeni IMF fufu committee yesi na you know same rate no ana dollar no afi de enyina kwa kodu 12.5 abra you start negotiation with you know council of state no at 10 tina say you see ade nye obi na commentary say when sunsun a obi nti and there should be a sense of urgency sure I say you who say you do pempenso bi a eniema akobone Nyama Ajiegu enti the sense of urgency to say e bi aka gidi bi na ba bi a ye ka say ya ma curfew no that sense of urgency no any ye pese ye twe ye nya ya dwen so ye twe abansi so adwen so na wo mu say ampa adwadifo sika ehye interest rate eje of ebonkum no na exchange rate no so eje wo difa so na duty any de akeka ho any VAT first na ke VAT 3% and ye the 19.25 a standard rate no enti anu kwa na ye ka say inflation kwa na VAT kwa no e contribute about 16% difference ebe mu ni na no esi etimi ne aban etrase ye timi ebu nkonta na enema bia esi eyi free because
yɛka sɛ ɛyɛ global effect na no nkyɛ sɛ global effect no nti yɛgya biribiara wa yɛntumi think outside the box and find a solution ɛmfa biribi ntoɔ all right ɛgya be mɛsa aba so biem na sɛdeɛ yɛ a yɛtae ka no leadership abra yɛhu leadership ɛyɛ abra yɛwɔ issues and problems that's where I was say mpanimfoɔ mo yɛ akandifoɔ no mo show leadership because ɔyɛ panin na sɛbio o de no yɛ nchiaje o yɛn kɔfa wei meto na asɛmba na ayere so ne mfifire tew na wohunu bɔtɔ ano mfa kora nhyimu a ɛhɔ no na o leadership skills no ɛyɛ questionable kakra yɛra Clement Boatim ɔpani sɛ ɛkɔkɔba sɛ nkɔmɔ a yɛdie ɛbɛwi akyire na aban ɛde hyɛ dum ni adan oh yɛnyina nim sɛ free covid mu na ɛba yɛnyina nim sɛ Ukraine ne Russia war ɛna aka bom na yɛsɛ nti no munya abotre ɛtɔmo mu pono so sesi a enye yemwa yo nana mechia ahwefo ene anopai sani awudi kankan no sɛ empanyimfo ebeka sɛ Ukraine ana sɛ covid enti na ebia ahonkyerɛ ewo mu yedu san pempenso ya nana emse ho no ya tra ho yetwem wo ho kra izo omede hye no a debi and Ghana we live in isolation ana we don't live in isolation we are part of the global world now what am I mean restricting the crowd to even the sub region West Africa sub region Togo here the rate yen sika no e depreciate no sana Togo tie the rate yen sika no e depreciate no sana Benin tie sana Burkina Faso tie sana Nigeria tie sana Cote d'Ivoire tie ehо nyina covid na nko eho nyina Russia invasion in Ukraine e affect on na hwe asat September a Ghana yen inflation enenam 37.4% no Nigeria inflation was 20%. Nigeria 20%. Cote d'Ivoire crowd there inflation a single digit 7 is about 7 between 7 and 8%. Single digit and yet double digit crowd there in Casabia by 11 crampa and I say 12%. A single digit. Now on the Russian invasion in Ukraine no and affect one and I say COVID no and affect one policy rate Nigeria see yen no 27.2% no Nigeria policy rate is 15%. Adenti no utimu say there is something fundamentally wrong. Say mpanyimfo na ye de oman no ahye won nsa no won mutimi ye den etimi ehu se no the fundamentals na weak. Me dem pese me ko because me pese me dey politics be dey. Brofo. Say no sa brofo no bi dia Matias obi asem kan no etimi dey me nko ho na bia obi abeka say me ye politics and ye good and we don't do politics we speak to the issues as it is and I den ye ka so enti no say sa ne ma we nyina akoso na ye mfefo a ye ne won so bridge no won sika sem no they look better than esa let you say bibi ekoboni a as say those who are managing the economy no won timi identify all right Boating to identify no na some of us we believe said the real economists ne mo na mo dwam no san say the real economics ne de ye no dwaso no ebi no mfo say economists na say economics na the politicians ne be ba my figures ne ye book mu de but the real one no ene de wo dwam no yes baby amote no analysis amo ye as to the edia ba bedu sam pempen so de na mo hu wom me je hona ma president okay yeah that's it. What say you will be say demand and supply say ya hwe eniema kro na ye ka say akọ wrong no na ye nsilia those leakages no a o say ye benya supply no right o say for 3 consecutive years as a 4 consecutive years ni ye nya balance of trade surplus bank ye nya surplus sa no na say nka ye sika na gina brand pa say ye sika na nya hoden but the demand of the forest na yenya no is so huge
ne kɔfa ba ne deɛ ɛno na yɛsi yɛhwɛ then na ma demand akɔ dollar no so saa it is say anu fa say ye adwadifo a yɛti a yɛ kasa yi sabre wo bi a wɔhwɛ yɛ no yɛ ho kra yɛ nahi makra ne ma saa matɔ da imu ana mo ma dollar no pressure baso etimo du asaba mo kan yɛ nyam den yes true yɛ excessive importation ɛno one major cause of the demand of the dollar. Excess importation. Ana ba ye chefa wom as locals no. Importer ye no Ghana he nyina Ghana fa na nyina no. Ye chefa wom no only 15%. Importation importation wa ha ye nkofo no. Ye nkofo bi ye ko Dubai ya. Na se bi a won si afo plane nipa be 20 na afo plane ko to ni mo Dubai ya. Wo mo ko ye frame bibi consolidation. Ebia 140 fita container ba ko se one line no ma ko chani e dia ye 40 fita nipa be ba yes container ba ko na make container ba ko ni je nipa no ma ka bo ma ye ba ko one more say no e de niam e ba 1000 containers 2000 e no nkika ho ebi odma every month bia no de ba nipa ba ko enti de ya ka cha ba ni say ampa ye excessive importation. Let's use our investment law to curtail this importation. And to know see a very vast investment laws, no. Not yet directed the foreigners into more preferred area of investment. Eti sawuma we investment law no so weak. Na if for ya womo nuano mo ye factory to say China more. Investment law no a catch China more and send one man certificate and say give evidence of 1 million goods and we give you certificate to the near 1 million no bar near money certificate. Now fei what near mana millions upon millions one fataku say I'm a two system. Near man goods no good for forest. Et in animal your factories no na but me near ma sana law ne kan. Investment law no is so weak to the extent say will be crown about and evidence of 1 million goods or cash but woman now the goods and eba now enka the essence the goods no eba system no beton I say ne cash no beje no or the $2 exactly anything dia nanka emra no say ye ne say okay yeah, ma certificate no adidwa. Na mo medwadie na wudi no afi we the containers dodo say beba. Was it be a 1,000 containers in the value be say was it be a 100 million and $50 million. E say for $50 million no e beto because we need scan wa. E dey scan na wodi be kra. Wo enye sika na pese sade akọ to ani ma no. It is kakro na wodi ye no. Fa beto ye bank ya no we yi e dey akokra. That's it. But as the investment law is structured, a goods for forest. Wow. And you say you to say your dollars ya that they be make say the dominance of the our economy foreign dominance of our economy is so overbearing. Yentimi because we share a service industry. We also control the chunk of our resources. Banks no ediam fa so ene omunya said yesia ye loss on no nkan the banks get so much profit and banks no so local content no saying kitwa bi wo mo aka na ye foreign banks into wo na so wo 100% right of repatriation wo mo twist e say yours kaka se pa o communication industry we just look at the communication giants you need any investment to it is one communication company per wa ha no sika wo betwen e de free o mamu ya no ye ka se ma value abetimi eniti sanya man na ye say wo monfa investment laws no yenwene ni emphasis sa leakages na and this enya it's not about how much is coming in also $750 million be by yeah no a francisem because 5 companies per ebetimi ameneni na communication companies here make any banks in ngika ho because what we full right of repatriation they say omusika go trying to be repatriated e buy here na all the 3 billion companies bear 20 betimi ameneni go anything to amna donko yet to because you need
retention policies the juiciest part of the economy apart from tax to be a year. Anything yakasa same way so the trade of money in the West African sub-region Ghana and Africa because yemra is so weak. When we say banks here across West African banks one network says obi wo Nigeria bi wo Benin na so we discuss tum na se bank ni bi Ghana we discuss tum Nigeria with me ba Ghana be into omu ti wono no ewanu kroma wo pe forest ato no na wonya bi wo ho no wo de tuma no aba Ghana bank no abeyi no call black market no akoto ne de atoka mu ne ye de sin sanya me na no put pressure on the economy on our forest enti ensem ne de ye yini na mako nyam betina ye declaration ye be bieni na ani eso akyerɛ minim sɛ woni wapamfo mo beba ho na ya so many important information bi a set so no yentimi nka emanimu na a just set wom de ye adwuma a ebetimi e de aboa wonu sɛ the the black market system no it draw no part that's always so pay rate wokɔ market one na kobusa wom say twen about 10 ansa na yenya rate no ehifo na determine rate no enti aye cartel enti cartel no better say about 10 30 ansa na wom a plan rate na ye de beje no ya communicate a cartel no wom oyi say ya underground who did open no pay bi aye akọ na kase bi about 8 we compare dollar to because rate no mai eti eniema no bebre wo hono a rate no to the best of my knowledge Bank of Ghana and ebia eti Bank of Ghana for no more train omo na say who is controlling the forex no menti ase and am say cartel omo he omo underground and omo ne kire rate no no pay bia so and the whole country yesusu ne ye di akire because we don't have a choice it has become a norm anything I make say enkabeya black market for no omo so omo rule a omo play say be am go for this car every airport ba no be omo to say there should be a clear distinction between the forest bureaus and the black marketeers anything yempe kwan bi na yemma black market for no womo yem regularize womo no womo mehye forest bureau no na womo no yen streamline the activities of the forest bureau na no black market as black market no there any something illegal I just you too so but we know womo ntenase because womo so adwuma womo so abeya womo betimi asabotage economy no anything ye betimi ni womo atenase ni ya dodo womo said ye some adwuma we ya na mo so mo beya adenti na ne mo mara forest bureau no na yem regulate mu no yen streamline na mo ahoden ni mu nyansa mutimi de enya sika ba no ababo aman no. All right, ora Joseph Obey and Odmunyamfo Clement Boating and Penifo Free Guta and I know within Komono and said I make no economics and Ankasan no. Opeso Tiasia, a beautiful no revelation oh yeah. And I will say is and Penifo and manage the economy no sans same way yenim and I yenim and yebu and yeguso and Pempenswa I didn't make a kakono. Afedi agency mu yeni remedy bia me ba no baba beje findings na ana simple no suggestions na omo wa for say sempenifo efa because the last time any Clement Boating din komo bo niam bi so and as we speak ye hu say mu ba akokora mpenifo tu ho anamo e che say ye tena ho no mo hwa ama de na je ensem ana ye ba ye nyen kra sisi ana nkomo no ye nto aso. Yama kwa babiem dia ba Adom TV Badwam pense mu adwumade asu yegu so ene Ghana Union of Traders Association guta ko ni mpanimfo na edin komo meba Owura Clement Boating so opani before say be ko break na ye hwe anima bi a senka ban no eye ya anke bia ye ho behin ha enkuduru sampempenso and I'm surprised say
enwema bebra ye krabo man mu no wachima me hu se momu die wo mu ye be just about 15%. Ache say ye ka sa dia na say 85% ye foreigners di omo kraba and omo 100% repatriation to say timi di sika no nyina sa ko back and we ye dwadifo de na wo kan ye wo other businesses so ho no a contractor fo yi akwan omo aye mines ne ho nkeka ho omo so nyina wo the same avenue and I say advantage let you say sikai emfa ho ne economics de be ko ho e be je egu yes eti ye hia practical approach bi obani bua me eniema na mo ne council of state fo hia ye mo boss no ti ho kakra na fe yen hwe se anye bi ebi okra na ada die se omo ye ho adwuma ana se ho asem te sei yo na medawasibio sena wonim no ampa ye no kre se be 2 months ni ye hinti ye se nka ye beto to ye shops mu no ana se be call demonstration no council of state for intervene na sena na me president wa ha na okan ye no ube bibi na mpanyimfo chochoro yi afro se bra na yini nkomo na momfa mohia asem no entu yenim na yen hwe kwan ye be fa so a ye de ebeboa ma na je sampa ontimi ntwe mpanyimfo yi anu engofem because 2019 eno so na duties nsem kosru bebre eno sam mpanyimfo ya na eno podi won frɛ ya na ye competition koma won na won frɛ ya na ye twetwe nkomo won hye yen bo sɛ won ne aban enso ebeka ama won hwɛ ne aban ebe ya fa ho eno mu na mpa won ne aban kosi nkonwa ede sa benchmark reduction ne ba ye na yeti duty so no ma adwadifo ye ho han kakra engine se ene na bedum pempensu sie na se won ankasa this time around de won ankasa na to won sa fro se bra na ye hwe kwan ye be fa so na untime ntwen empanyifo ye anu nye den engofem engine esa mpa ye ko na ye ko ti ni empanyifo no e wode man ampa ye ko ye no empanyifo no ye de nsem nyina to dwa no empanyifo no ye se asema ye kan de nukure todo ye dibem na emo no on besre se won ye nyinara ebe form joint committee na yensem na yedi atudwa no government institutions are one responsible for yensem no ya frɛ won de won aba committee nanim na ye ekutire nsɛm no de akyerɛ won na won ahwɛ kwan a won so won bɛfa so a won de be solve ye problem na ye de amayen nti ye ne council of state for no ampa ye form committee na won membership ne ye I think 8 and gutan so ye 10 nti it's about 18 member joint committee ye form ye nti ye form committee no the first sitting ye no on to suffer institutions that are responsible ebi ni GR for by Minister of Finance by Minister of Trade by now terms of reference in there yeah terms of reference no say yensem ne higher no yenhwe kwan ye de be fa so na afi nso no yen hu nyina bosome no within sa bosome no ese yetimi pensem sansem ni mu nyina na ye de recommendation eba ye de koto aban nim within 1 month na aban act on our recommendation enti first sitting ya ye no se na mabobo din no sa governmental institutions nyina ye den eba ema ye di nkomo fine ye di nkomo no ye tu sheda je say na ye be hia ye was subsequent meetings ye be here within that 1 month no na ye de the committee proceedings no about to an end therefore ye the recommendation abeto aban nanim na aban no ahwe ne obeya fa ho na first city na ye city ye no eno anu no efi ho no ofre government institutions na excuses upon excuses yintimi ne won ye den enhia bio is it the case say bia first meeting someone with two dwan no mo bu ne say nyensem bia ho hye da hia na say mo hu asem kan ye me menti ase committee there and mo the 1 month na ye mo ye first meeting yes ye first meeting no na first meeting so na mo asem no ntwasum ana oh ntwasum say date na ntwasum na wo hu first meeting na kasa ye no especially open institution bi to say Bank of Ghana responses are on the my no hono ye hu say adwuma na ye no
enkosi bebia. Oh yes. You say you na won ye enkosi bebia because Bank of Ghana for yes suggested children say sa one policy rate na every time bia no say won increase say won dey check and as won dey control inflation no enye den sika war system ni emwa policy rate na emwa because the moment we increase policy rate you know a corresponding effect on lending rate inti yen ka kire won say within the sub region you know and it goes ahead to affect inflation ni again so inti e kire won say adenti na won entimi encapo policy rate you know na monshare bank na say okay say no policy rate na bia ene no 22% no at least your cap no start 22% no maybe for a period of maybe 6 months and therefore banks no most more lending rate no ebia monfa 2% and as 3% emfanye den emfanka ho eno no ebetimi a control sa inflation kakra na ma senia abrani nyina da bia ade chi nyina enema boye den ekọ esro no etimi aye den a maintain prices na kakra Bank of Ghana for catch say Ghana you practice liberal economy free market economy enti won ntimi nya den won ntimi enye saa de enti won de won rate bar nia obi apɛ bia no na oye enti hono ma yehu say no say sana mo kan de a ene na che say committee a adwuma ye enkosi biebe a one ye san suggest chire won say Ghana ha ye nyina ye nim say depreciation of the cedi no efa enkrofobia ye wo Ghana ha goods and services a won eye nyina no on price no in dollars yeah. Yes but yes ye nyina ye nim say o minimum ra no enye den e ma ho kwan say obe price because sika ye di wo memu ha no eye cedi enti no say wo ye bibia na adwadi ana say bibia na wo be ye wo Ghana ha no e say ukotu no indai in cedis ana say cedi na say wo ye den odi ye adwuma ade dey say no kra dey me kai say previous government it is 2014 2015 Zabre Dr. Wampa yeah and na wo ho no mo try some implement it ade na even hotels ne restaurants ne schools binum ne ade directive almost say ma almost enkutom figures for dollars mo ebiem but I say ye kura mu Ghana de ade aba ne mujashi and asaje agu and mo suggest say yen come back to say yen come back na won a edisa ayino eye adwuma no at least yen prosecute maybe 1 or 2 bi na serve was a deterrent Bank of Ghana for catch say won need prosecutional powers I won the be den edible prosecute into one dey won timi nya den enye sa adwuma no answers I won dey man no into no na right from the word go no utimu say adwuma na committee na ya te say yen nyina yen hwe ne yen find the solution na ye dey be solve sa problem yi enkosi aye den abambu aba it na me nye surprise say afi no ye city for the first time no subsequent meetings no ufro obi anya den omumba obi ama excuses upon excuses and let's say material wo kan ya mo hunade yes ha mo adwuma egu mo adwuma mu tu anamon sebe ya mo beti ho ntesukoko ne penifo so mo mra na anobrebre ma abato yensi nkonwane ni nkomo na mo ha ono yenso ano afi de e frɛ mo a nipa na ni mo be hia na kura no te say ofra won one sitting pena ye fi ho no eno ano no ebesi samre and Council of State for no moto nsa frɛ mo na omo sanction sa committee ni say nyesa adwuma no omso mo nti omo nka biem say the chairman of the committee you know honorable Parkofi say unim na onno chairman of the committee nti tem bia ono na ya or arrange meetings no or get in touch with the governmental organizations no then oni won ewia ebia e fix date say bia say no communicate e dia mind so ebia that say no e be share but tembe o friend ya say bia won share that say o ebia that say no na meeting e be ba so a dan bedu no no asan friend say amaso na won say won e busy won say enti finally me no ka say ochina e na won assure ye say ochina de e be dey e be share ochina e be share no and so ochina mo ye declaration right ho ne ba ko declaration and am pick information say na mbe na fe there yes say frem no mo say ja na open market on the wall say most of times na man for accuse mu say guta leadership ni ade you are in bed with government nti asem no okra mu ntimi nka nana ase o say kraman o do safa na ham pe no ada ya e say sa na guta for no mo aye no krepa na wo ka no say tem bia no
ebia ye ka say ye be bibia na bia mpanyinfo friend but mpanyinfo friend na say ebia ye twesan na nye say ebia we are in bed with the government and I ye pe bibi mamudi say the comment ya no me ase unya bibi kakra de o de asem no bi na wo ka no asem no bi na wo so wo ka no sa na aye members ni nyina won ye den won wo ka se o empanyinfo no kra na mo di anim no ebi aban na pe bibia mamo aban na pe bibia mamo na nti na bribia no ye ka se ye bibia last minute asem we kan de yes etina na ochina de even though ye ne won council of state for no e kwa koshia de nenso ho no e no china be declaration nti na ya to nsafra mu nyina say this time around no de enya de asem ayaka no ye den ye twe asan sani tie bia no china no ye be declare ho afidi akasa wo so ye ko ba bia nana me say ye record ye stream Facebook bibia me say eti afi ade be che fast sign be bia ye nya nke ye nana me say fast sign be ka no me say fast sign be bia nsuo nka so china de sani tie bia whether rain or shine ye be declaration wo ho Wednesday ye beto to shops mu nyina tio ye nim say ni braba aho kire wo ho yeah mo adwen Ghana fo ho sade a ye be ye nsuo so be mpo na de ba mo adwen ho nana ya adwen Ghana fo na Ghana fo no crampo na this time around no won call say ye nye bibi Ghana fo na se mo toto mo shop I'm telling you Ghana fo no e call say to shop Ghana fo e dijwa ene Ghana fo e kranye ma meba ebi ana Ghana fo na omo no e fo no so obi ho no mo asebe mpedi aso wote me dase abra no amakora so ni mama fo hu gutafo o membership mo services amorenda yeah entuka se Ghana fo se mututum dia me nim ba bia nipa no firi ba de yes mama fo hu se me ka se Ghana fo a unim say when it comes to the economy yen adwadifo no yen control the economy of Ghana so unim because without adwadie no bibia nkoso enti na be reference ye can the real economy na edamo mo nsem eni bukunim yen control economy but abane ne mpanimfo hwe bukunum mo well ene se won so hwe bukuma ne se won all right enti mo toto mo shops mu a me pese obie so kakra na Ghana fo den na afede ye pia bukwa bonti ye kodwa so se kwakope ye nyan yeah nana won say guta no yen membership no a kate across guta is made up of sector associations yen no yen association bia ye individual members enye sa na guta tie guta is made up of sector associations and the whole Ghana no ye was 68 sector associations wow and the form guta enti no ba baby to say aboso kan papers dealers association ye under guta ukoti say kantamanto hardware sellers they under guta uko baby to say kantamanto use clothing they under guta force for they under guta uko to say makola traders association they under guta uba to say mobile phones sellers say they under guta uko baby to say Kumasi magazine they under guta Adom business on to one shop mu last year they under guta ano na mo nsasha se o some of your members members but one no basically come from medical na mu ye bibi kakra bi wati wa me ehu one no there one issues no even though na city depreciation any interest rate no ne ade na ka ho there but in ma won bufu ye na won atoto won stores no GRA members na kotra won shops won no eno ena ma won bufu ye enti no se sa members yi nyina ana se sector associations yi nyina no members of guta na se ka se ye to your shop mu a nana you should know the implication de beba omanfo so implication dia no be because say omo eton omo eton hardware ye ka hardware no no say bia say obi oton da ho ne oma na say sa ne oma ne ni nyina follow under hardware no afi wo beko eye omo eton ntuma o ti ase any to say ebe dey electrical dealers opera on nyina na say ne nkran kro nyina na mo shate ne down Cowlane won eton instruments ne ade won nyina on omo eton no so ebi so ka pharmaceuticals for ka ho on nyina members of group na say ne kro na mo shate ne down say no ena we sure say mo members nyina agi atum say sa na mo be na Ghana ha de enim we na Judas for piem na say ne Judas we Judas na so ube piem a na ube go contrary because sometimes aya amo ya mo nse mo de atato say wo member be ya so den say wo bie no
na fe attacks ni ade ebem I don't know this time around how you are approaching it yenim but no and I'm sure say this time no your members nankasa na call for sa ade we nti no I don't think say obi be act contrary to ni ayen enhihye ade ayeden ye de egu ho no enti wachina mo ye declaration Ghana for person clear yes ade ene na isia sa declaration etu obetwa oh nana ochira ne de bibia ne ho ebesia etu obetwa eno de ya resolve de da enti no bibia ne ho a ebema ochira ye declaration no ya twia sign say ye twia sign and therefore Wednesday no yen den yen toto shops na mututum for how long yen members na be determine ye de yentime nka some ne mpanimfo yen mpanimfo but na me sure say any adwemboni aba mututum na me sure say this time no won and na won that be unse betwa so e bia yatum for 1 day 2 days na wo kase woni media etini say yatum 1 day na say won kase yatum 1 day nti de empanyimfo moma yenko bia ye de eni asem bia ka on kase enko day 2 on kase enko day 3 on kase enko day 4 ni nyina na won nsem enu ntina ye say enne akuni za mututum o man be lusu taxes ba ye say enne ene ochina wo a unim se oba kope menkan bi e de abo akaw no kona kope nefa bito enani ochana na me bo mo nsi e de na me electrical shop se me koto bo o de koto spare fa beto e no ochira no pa na ase a nti na me se koto spare nefa beto because unim time bob no be she me nyare me de akọ pharmacy se me koto o de koto kode ana APC fa beto uti o ya na aye den na wafa because o twen asema mo ka na serious o twen se uti ni be ya o ya ansa na bia obekọ no na store ni aye den ni atum unye bi nto enti kope ko Mr. What do to my specific time that mutum for maybe at this number of days dabe say ochira no Wednesday ni yatum na say members na ka say o ebia ya brent mu de man ko bia ye de hini ano apart from susanso e bo man for no so no unim say susanso so wa ban ni sika sem so because belusu taxes na say yesi yesi wan kasa otiri ho aye den ye yiwa ibone na ebebi wo han kam pese mi bo but ebe no agi se mo a mi refi kokra man fa so be si ho ne so a so fa so de asa eno na wo hwe no enti de asa we ta so enti no baby aye dunu de a point of no return because nana me yentimi ntra na from the beginning of the year exchange rate is 6.4 na say 12.4 a 100% a you 100% into no beginning of the year no na say o kosisa $100,000 na uhia $640,000 say uhia over 1.2 billion asale de say minimum bia o wa buche ono obobosia it's about 20,000 30,000 yeah 30,000 euros to the fan your buy and about waton your money hwie but untimi get skate o kroma untimi nko because kwa also kotua asale de me ka bi mamu too much so enye chese me so kira ebi be kan eti se mutumu se 1 day no e ma ban ni hu ani bra mo ni abre ni wi a e de ebiom na mo expect fra ban no so be ya sa entumu ne bi a enko the next day and be a month impo ma Ghana for won kire wom aban no moya anoho ba se yen hihye na solutions na ya de ato akwam se ode be ya adwuma one year investment laws no as I say immediately onko parliament no onko revise some investment laws na foreigners na ba be trade wa ha no say on the deposit of $1 million and I say goods of $1 million sika nkasa ba sika say the whole year no we be craft 50 containers afeni sika no so mo pani nyina nkosa ni sika no so retention no so no eno so no onye den yem fa mra bi ma on be retain yi wa afese a shopping malls no enso no won fa mra bi mra say on shelves content and yema on ton on shops no 30% e be locally produced goods and yes say nyema ni nyina no on be kra e de afi amano ne e no de aba ebro ni nkate nyina no kra ba yes e say on ton bi ho na afi no your policy rate na the bia no yes no e increasing no na so mo peg no at a certain level cap no at a certain level na one banks no so no corresponding lending rate no so no so yehu say bia bank no e bia mo de call 24% mo de call 25%. Yeah, okay, kind dey say be hia America kra o hia mre just parliament no ya ne do nkotra ho they are people's representative enne ya no say bibiba ne yetimi akolo certificate of agency na ya from no one commend laws no nje betima from no enne ni ochina ya akọ yede one call revise laws no on yes ade na ene eni hu ni asem bani bu ofu pa but ye be ne den ade no de mu ya so mekonim
Ghana this year said the abano good for say any train in the bibia ni omo ye be yin to bibi ya short to fe shelves mu ne o storeroom ni ade na opebi enti o mampani frame anwumere kura na Hey, Nana, baby, how do we go here? Who push me to the wall? Baby said, baby, I can't call me. So me drink Ghana for my health. Oh, they say, you see, a true new one, day. Yampam Danta. Until there, may know. You see, when we get to the bridge, we will cross. Yamu okay, sempen for and say no na mohotomwa. You phone to ayeso ehun atoye. Why not? But I hope say enye ehuhu prebi. Na fe be wi akire no mo asate ada na eniema no se de ekọ wo ba bia Ghana ekọ no I don't think so mampani ankasa ne economic management team mo no o manage ho owura Clement Boat meda was meda yera Joseph for being so ase o ba mo ba ye wo be bia nyama so kira nyame adoma time ben o kira mo mra ho be Accra International Conference Center mo no ho be 12 o'clock na declaration aso o kira ne de asem kese o de ye fancy medi nana se ampopo je kai se nyame adoma da fiada o mahene kwamna sante papa na wotweda no eba so wo de nyame rich park baby na kotokofo eye omo training kane no nyame adoma e be se hia bi na se nkoma production team ni nyina